Kase amen. Amen. Kase amen. Amen. Ajuntufuo nyame nhyiramo. Nyame nhyiramo. Ewo honhom sonko a wode amamo a mode ye nyame dwuma ehye nyame enu nyame ho. Moma kra nyina kase nyame ye na do ye oda. Amen. Amen. Ewiase nyina agyenkwa no. Ono ye honam nyina Nyankopɔn. Tumi ni ahode wura no. Ono kura apam no mobruhu no wonhyira. Amen. Ni tumi na hode nti aye ne pe. Eno de akyɛ yɛn. Efi afia hase ɔbɔ ho ban ama ewura boso ngotwe mu a na ɔfata na ɔsɛ sɛ yeyi na ye ɛhyɛ na nuonyam a ɔsɔre na ohihi mu me usampa waba bi kiso ɔmanti ase da. Amen. Meda empanyi ase bebre sɛ Mpaebɔ ya hyase yi empanyi yi sɛ menem nkasa kakra. Meda so pani ne mpanifo ase. Mesere no kora gidi asafo ema ahyia nyina sɛ baabi bia obi a wɔ no ɔmfa ne koma na dwen fɛ me kakra. Madawroma ye be kyɛ nyame asɛm. Nyame asɛm no usɔre a ohu ne fi asɛ na wie. Okasa unua ba ko so ente. Itifo waso fɛ me bere a empani de ama me na mekasa wi a na fi bibi ho a na waye. Ɔmanti ase da. Amen. Amen. Made sɛde a me besere kakra na maka ene sɛ yɛyɛ wɔ efi ha mprempren ɔhonam fam de yɛ wɔ abusua bebre a yɛfiri mu ene nyame ato nsa yie maako de na ma ndin ene ɔde yɛ behyem so baakofo ne ma ame yɛ abusuakuo sɛ ne bɔ hyɛte no. Okay. Na eduru pribi a me yɛwura yɛfiri ho kakra. Amen. Na masama me bekan efa honhom a nyame de ama yɛn a yɛ honhom ofuo yi ene adwuma na nyame de ama yɛn no sɔhwe a wo ho ene ho hyehyɛ a nyame aka a de ewura fi no ɛse kai ne san kofa de ewura fi so yɛbu ne egu so no ɛse hwe ne yie we na me no obesu ho kakra me kai sɛ ebiri bi atwam no eduru bere a yɛyɛ mpaebɔ sɛyi a empanyimfo nyina ahyia sabere ne de na empanyin nya adwem yɛnyi adwentofo pani asɛnkafo pani yɛnyina ahyia ne yɛhyia no na enipa dodo ahoɔden awoso wɔn no empanyimfo me yɛhyia bɔn ho mpaeɛ emu ni hu sɛ nipa soɛse ɔbɛyɛ ɔsɔfoɔ nipa soɛse oyodiifoɔ nipa soɛse yɛ dwuntuni we yɛ sɛnkani na honhom na me akyɛkyɛ ne nyinaa ansa na efi hɔ enti ebefi hɔ a ne de wɔn ahyɛ asɛnkafo a ɛkasa ne nsa na adwuntfoɔ so mpanifoɔ so a na hyia so de ɔkɔ na adiifoɔ mpanifoɔ so yɛakyɛ wɔn ma adiifoɔ mpanifoɔ na ɛkɔtoa so eduru biribi no afei sɛ obi yɛ sɛnkani na ohun baaburo mu asɛm na ɔka baako mmienu a ɔno ayɛ sɛnkani na asafo mu enti wɔyɛ sɛnkani na asafo mu no sɛ sɛnkafoɔ mpanifoɔ bɛhu no koraa yɛn mmaa nipa so aso a yɛn hu no wɔyɛ sɛnkani mesrɛ mu adwuma wei no ɛyɛ honhom adwuma na honhom adwuma no a ɛyɛ no ne ɛma me ɛbɛkyiri mo ma masɛm no akɔ akyiri kakra ni sɛ woamfa wo koma no adwene ani akyiri a wobɛyɛ adwuma no anhwɛ a na wo kra bɔ na wanya nkwa wobɛyɛ adwuma no anhwɛ a na wantumi amfa nkoduro. Yes. Adɔfo no
mekae wo sɛ ɛberɛ ne yɛnya ma nyame nkyɛn no ne yɛn mu biara ɛwɔ abusua tumi bi ase na ebi hyɛ bosom ase ebi hyɛ nsuo tumi ase ɛne nyame dɔ yɛn nti oyi yɛ maako ɛne ɔgye yɛn firi ɔsɔrefoɔ ne nsɛm na ɔde yɛn baeɛ no ɔmfa yɛn makwa ɛne ɔde ne honhom kronkron wura yɛn mu honhom no ɛne akyɛdeɛ no ebideɛ ɛyɛ dwontoɔ asɛnka mmɔborɔhunu ɛkenkan ɛne asɔfodie ɛne deɛ ɛka ho nyinaa na mekae wo sɛ adwuma a nyame de maa yɛyɛ honhom adwuma no ɛnyɛ obiara ne di asi o ɛyɛ ɔbonsam no a ne yɛwɔ ne nkyɛn no a nyame yiyɛ firi ne nkyɛn ɛde ne baa ne nkyɛn no ɔno na yɛ nuanom aka a ɛnya hu nyame no a ɛsɛ ɔbɛ nyame nkyɛn no nyame de honhom bi ama yɛn ɛsoma yɛn akɔgye nipa no firi ɔbonsam no nsɛm akɔgye saafoɔ no firi ɔbonsam no nsɛm etu obi gyina ha ɛto dwom a ɔmfa hyɛ no adwene mu sɛ honhom a ɔde to dwom no firi nyame nkyɛn a ɔto dwom ma adwom no honhom no a wɔ mu no aka ne a obi a ɔnti nyame asɛm nka ama na sɛkara no adwen ama tumi bi edi ne so no atwe n'aba amen sɛ obi bɛgyina yɛka nyame asɛm a ɔka nyame asɛm akyerɛ adɔfo a ɛnya hu nyame nti nyame asɛm no ase ama nea ɔwɔ nsa no mu nea ɔwɔ adwamammɔ mu nea ɔwɔ atibea bi ma ɛnyɛ bi no honhom no a ɛfiri nyame nkyɛn fa ne mu kasa yɛ no ɔte a na ɔtwe n'aba nyame nkyɛn kasa amen amen kasa amen amen ne sɛ nti no yɛyɛ honhom adwumayɛfoɔ no obiara wɔ sɔre ɔbonsam na yɛkɔ akɔgye ne nsɛm de bi nti obiara wɔ sɔre meka wo sɛ ɛberɛ a nyame frɛ Mose na ɔsoma no no ɔsoma Mose ɛwɔ Misraim Faro tumi kakra abonsam de ama ne nti no ɔsoma no Misraim sɛ ɔnkɔgye Israel ma efi Faro nsɛm na ɛbere wɔ mu ɛna asɛnkafo ɛkyerɛ kwan a ɛfa so na ɛberɛ a Mose brɛyɛ ɛne ɛnam otuotuyɛ ɛne kwankyerɛ horow a nyame kyerɛ no a de tɔ so du ansa na Faro ti aseɛ ɛde Israel ma ama wɔn na ɔde wɔn a wɔn ka wɔn ba a ɔnim sɛ wɔn ade wɔn ho awie no ɔn to ani a Faro ne dɔm na san bɛyi ɔn anam mu yɛ den a du bɛbɛ so biri sɛ baabi ɛwɔ duru deɛ emu twɛn ɔto ani a ɔn akɔdu ɛpo kɔkɔɔ ɛbɛyɛ dɛ twa afei deɛ na abambuo kora ba afei deɛ ne gye ne nyinaa to atwa ɛhɔ a na Mose pagya ne sɛ bɔ mpaeɛ afrɛ nyame na ano ansi ɛna nyame ka kyerɛ sɛ Mose ɛma akoma ntu ɛyɛ me ɛna mpɛ sɛ meyɛ sɛnkyerɛ ma Israel ma na to w'ani hwɛ Misraimfoɔ na ɛba no hwɛ wɔn na munhu wɔn bio ɔn so hu bio pagya pɔn hwɛ nsuo no so na bɔ mpaeɛ na bɛhu sɛnkyerɛnneɛ nyame sɛnkyerɛnneɛ dɛd ansa na onyame wɔ kronkron no a ɔde maa Mose no ɔne Israel Misraimfoɔ ntɛm no ɔtumi agye wɔn ɛna ɔbonsam na kesa no a ɔde tumi kakra ma Mose no ne nkyɛn ɛna kafra ɔwɔ a yɛgu wɔn bokyerɛ ɛyare adwene mu yareɛ ɔwɔ yɛ ahwease yareɛ ɔwɔ a ɛnom wi ɔnom nsa ɔwɔ nim ne bonsam fa ɔnum no honhom no aba wɔn nkyɛn a wode adi nnwuma ɛkɔtwe no aba nyame nkyɛn wode asɛnka ɛkɔtwe no aba nyame nkyɛn wode nnwontoɔ ɛkɔtwe no aba nyame nkyɛn wode adɔeɛ a wobɛyɛ no ɛkanya no akɔtwe no aba nyame nkyɛn eti wo a wotu saa namɔ no ɔbɔnsam ma afa wo ni ɛde no sɔhwɛ eti honhom akyɛdeɛ bi a nyame de ama yɛ biara sɔhwɛ wɔ ho sɔhwɛ wɔ ho na eduro piri bi a obi sɔhwɛ a onya no ɔnte aseɛ ebu na bam ama no twese ofiri nyame nkyɛn nyame de honhom kokoro ama obi sɛ ne deɛ ase de obenya no ɔmfa mmoa ho enipi amen eti ne deɛ sɔ de boa wosɔhwɛ a ɔhɔ ne sɛ enipa na ɔboa wɔ no ɔboa ne kodu bɛbɛ so bibi a ɔno a ɔboa no ɔwi fi mpohyia mu no ɔno enya nkɔ bɛmɛ do atum ɔno na ɔbɛka ho asɛmmɔne ɛyɛ adwuma no sɔhwɛ wo ne saa mo wo sɛ sɔhwɛ na mpie saa na adwuma na ɔyɛ ne nu nyame nkyɛn yɛka adi nnwuma a yɛwɔ honhom adi nnwuma no nhyiamu bɛyɛ sɛ nson kɔdu mmienu ebiara wɔ sɔre eti woka 1 Corinthians 12 no a ɔkae sɛ ɔdom akyɛdeɛ ɔsom nnwuma onyame akyekyɛ deɛ ma obiara na wakari obiara hwɛ obiara ne so ne deɛ a ɔde ma na ɔbɛtumi ana ɔde ama no amen na sɛ wo so wokɔsrɛ bisa deɛ a bisa sɔre no ahɛ ho no asa
na Ezekiel enye boni bia oyodifoɔ onye boni bia Israel maso odinti onyame ka kyerɛ ne sɛ Ezekiel mebɛyɛ adeɛ bi wɔ ho na deɛ mebɛyɛ no wɔ ho no ensu etwajajo enwa hu kokɔ na eni peduane di fruit ne manema onyame ne Ezekiel kasa anopa no anadwo na ne yiriwe ne yire nya boni bia Ezekiel nya boni bia honhom nyame de ma no ɔyɛ n'adwuma pepe ne ɛbɛyɛ Israel ma bɛhu sɛ onyankopɔn nipa odiifo Ezekiel koraa onyame atumi eku ne yire eti sɛ Israelfo antwe wɔn fi bɔne ho a nyame ko wɔn ti na ku ne yire eti opɛ Ezekiel ahoɔden a ensuro ayiriwu a na bawu a na wuo ne sɔhwɛ a ɛbata ho no ensuro Abrepo sɛ eduru biribi a na obi ani abere ɛsɛ ɔbɔ mpa yɛ sɛ nyame hu no mɔbɔ ne ka ɔma na yɛ sa no kyɛdeɛ ne sɛ ne kampanifo bɛgyina ha yɛbɔ mpa yɛ ma yarefo a na ne ho atɔ no nyame ma no saa yaresa no bi sɛ ɔbɔ mpa yɛ ma nyame ma saa yaresa no a ho ana ɔde kɔsa ne yadeɛ sɛ woyɛ ɔsɔfoɔ no sɛ kafra sɛ wɔyere ɛyɛ bayifo a ho ana bɛsa ne yadeɛ onyame de wagyina hɔ sɛ ninsi anamu etuori be bia obeba wo nkyɛn bia no ɔha wo nkyɛn bia no obɔ mpa ya nyame betie ɛyɛ hɔ na biri so ɛna tumi nyame de ama wo no ɛsɛ wo si nyame ma tumi a ɛyɛ adwuma wo mu ɛna oyire korapse na owu ɛna wo de wo ti mpa ya ma oyire ensɔre wo so de ko hospital na hɔ ayire na ɛnyare ma mpa ya ma na ho tɔ kasa amen kasa amen eti masenka ebegyina adwumayɛfo a nyame de ho nkura ma yɛn a yɛyɛ nyame adwuma no sɛ adwuma na nyame de ahyɛ yɛn nsa ne nti no yɛwɔ ho sɔhwɛ yɛne yɛyere ne yɛ mma ɛwɔ sɔhwɛ eti odwumayɛni biara yere wɔ hɔ a wɔfa na so fɛ me na adwuma na yɛde ahyɛ mmarima ne nsa no 35% yɛ mmaa no adwuma 65% yɛ mmarima no adwuma na sɔhwɛ no ɛba bɛrima no so na antumi a ɛbɛba wo anaa wo ba so kasa amen kasa amen oh amen ni Sophia kra o amen Bible ka kasa bi numbers Mr. Moa, Secretary, say, Mebrene, don't feel back home, intelligent to phone, whatever. Meet you as a free moody, I made a tosso. Kiss to Omega said, amen. Mr. Baby, for us of make a crap. And yet, the baby, I didn't say, so be ready, yes, of whom no one yet for, I need you to need and can I need so for Unyankwan. It's a bit much, Musa. It will be a present a beya, or Benya baby, Abbey or Sofo, Abbey Adiyifoɔ, Abbey Senkani. Nyamishi Shabu, what can you be an son na who day, our demanua, obey me a Gina, I could say, amen. Cast amen. Bible can send you Numbers chapter 18:22. The book according to Numbers 18, verse 22. Israel for nimpin empinchesha entuma dana no. Yanyina Israel for nyamimu de wasakra yan bai Israel for o kan 2 Peter chapter 2 no verse 9. Topic na be che say a Christopher papa and a Christopher no kwafo e che on say no Israel. Amen. Na Israel no onyame ema Israel man bae no Mose eche emu tumienu abusua kodumienu no oche emu ma abusua bia eche na saase na abusua ba ko elewi abusua de on ya sofukuo eti ya ma won asase ne bi ebise won adwuma be ye no enye adwuma sem
ya mo asase no bi Yes. ɛna Bible kyerɛ sɛ Israelfoɔ ni nyinaa hyia na wɔn mpinkyɛn baabi a mpanimfoɔ ati a yɛayɛ cross ya baabi a oduru asɔ da bi mu a na yɛayɛ mmarima tena bia hɔ no sɛ obi nyɛ sɛnkani dwontoni diifoɔ sɔfoɔ a honhom bi wɔ ne nkyɛn nyame de honhom ama no a ɔyɛ sɛ adwuma no a yɛmma ne mpinkyɛn ahyia ntamadan adentia na wɔmfa musuo amu ɛfiri sɛ wɔbɛtena hɔ a ɔde musuo bɛkɔ ne fie yɛka musuo ɛyɛ nnome musuo yɛ haw ɔsɔre na ɔta yɛ da obi so a ɔde ɛba wura so ɔdam ha no Bible kyerɛ sɛ obi wɔ haw na ɔde baayɛ a sɛ obi deɛ manehunu de baayɛ a owuo sɛnsɛ bi de obi akyi a ɛnome bi de obi akyi a ɛyɛ asɔfoɔ ne mpanimfoɔ deɛ yɛmfa mmerɛ wo amen ɛti sɛ wonka ho na nyame nhyɛ wo saa na wobɛfrɛ a woba na sɛ wobɛtena hɔ kɛkɛ koraa a wowɔgye musuo akɔ fie ɛti yɛhyia a Israel ma no ɛmpi nkyɛn baabi a yɛde ama Lewi abusuafuo no yɛnkɔ na Lewi deɛ na asɔfokuo no ɛne ɔwɔ ɛdɛ hyɛ wɔn nsa ne deɛ ɔno na ɔnyɛ ahyia ntomadan no mu adwuma ɔwo na ɔnyɛ ahyia ntomadan no mu adwuma nyinaa na wɔn deɛ ɛsiane sɛ nyame sɛ ɔnyɛ ahyia ntomadan adwuma ne nti no ɔnso amu musuo no ɛmusuo biara obiara bɛbɛ mpaabɔ mu biara no ɛyɛ ɔsɔfopani ɛne n'asɔfoɔ ne n'adiyifoɔ ne n'adwumayɛfoɔ ɛne ɛbɛgu wɔn so ɛyɛ daa hyɛdeɛ ntwamu da nnɔmee no ɔhaw ade obi akyi duaba a yɛbɔ obi bɔne obi akɔyɛ no de ade no ɔmo na ɔwo nyina na ɔmo mpa yɛ nsrɛ na ɔmo srɛ na nyame yɛ adɔm na sɛ filipa no so a ɔwo a ɔwode tumi no ma saa akoɔ no anka ɔmo bɛwu anka ɔmo bɛyare no saa tumi no yɛkɔ akyi no ɛbɛtaataa saa mpanimfoɔ yi ɛyɛ daa hyɛdeɛ emusuo no bɛgu saa mpanimfoɔ yi so ɛyɛ daa hyɛdeɛ ntwam wɔn ntoatoasoɔ nyinaa mu ɛyɛ awoɔ ntoatoasoɔ eti nyame hyɛ da ne honhom ama obi sɛ ɔbɛyɛ Lewi ɔmɛfrɛ Lewi abusuakuo no na nyame de honhom ma no sɛ ɔmɛfrɛ Lewi abusuakuo no a ɔbɛfrɛ mu a nea ɔbɛka biara na ɔbɛsrɛ biara no nyame bɛfa no so ama nipa no nya asomdwie na nipa no asomdwie nya mu akyi no nom yɛdi nipa akyi no yɛn ne yɛ so kasa amen yɛn ne yɛ so na no metena ase di bu nneɛma bi ho nkonta efie so pani the founder na nasa mo bra ko de adwuma no baayɛ bɛfa mpanimfoɔ sisi wɔbɛtena akonnwa kɛseɛ no so sɛ ɔkɔ obiara tenaeɛ baabi a na obiara te ɛdi ne mpanimfoɔ no ɛnnɛ yɛka sɛ kɔdi bi ha wɔnkɔ tumi a nyame de maa no a ewiase nyinaa asɔre wɔ tumi no na esi ne so ɛna ka wɔn ne mpanimfoɔ nsuo tumi nnua tumi nhoma tumi abosom tumi nea nam so ne fam ne ase nyinaa ɛne tumi a ɛmpɛ asɔre wɔ yie yie ne mɔhɔmɔne ne ɛde adwuma no ɔwɔ nyinaa akutia no sɔfopani a ɔte adwuma yi ɛne mpanimfoɔ ɛna saa tumi nyinaa yɛ akutia wo Yes. eti nyame akari nipa a ɛsɛ ɔde saa afo no ɛde asɔfo Amen. eti nyame nkaa sɛ bɛyɛ sɔfoɔ na woyɛ diifoɔ a na sɛ ɛba sɛ baabi a wowɔ no ɛsɛ ɛde wo a ne yɛ sɔfoɔ a bɛyɛ mpanimfoɔ na kwan yɛ bɔnsafo so ɛde yareɛ owuo ɔsɔhwɛ ɛba saa afoɔ so no ɛno ne mama ne abra mehyɛ wo yi yɛbɛto mpanimfoɔ no asɔfoɔ mpanimfoɔ bebree nyie yɛn bere so deɛ diifoɔ bi a onyie ɛso awu sɔfoɔ onyie ɛso awu wobɛte yɛsɛ ne yere wu yɛsɛ ne ba wu oyɛ wu ebi a ɔno a wobisa a ɔnyɛ bɔne biara adwuma no a ɛkita no no ɛne wɔammisa ho asɛm ebi a ne nyɛ wɔn no ɛna ɛsɛ odi sɛ ɔno so a wɔama mpanin anyɛ akwankyerɛ bi afi mpanin nkyɛn anyɛ mpaebɔ anyɛ honhom a ɔde bɛdi asafo no so ebi sɛ obi yɛ asafo panin a obi yɛ ni hɔ na asafo no ɔno yɛ panin wɔ so a obi yɛ ɔsɔfo na obi yɛ kɛtɛka obi yɛ ɔsɔfo a asɔre no baabi a woda no no enipa a wɔsɔre no mu nyinaa obiara haw no wona wo so a kasa amen amen kasa amen amen Ezekiel chapter 33 verse number 7 the book according to Ezekiel 33:7 na wo nipa bei Hebrew chapter 13:17 ɔsɛ na wo nipa ba eti ɔkasa kyerɛ ɛnaanofo fi kɛteka ekosi overseer so ɛsɛ wo nipa ba wo fi Lewi abusua mu a mapa wo do gyina bibia no kɔsɔ ɛ me de wasi ɔrenfo ama Israel fie me de wasi ɔrenfo ama Israel fie ni nyinaa sɛ wo na wen fie no obi haw obi sɔhwɛ obi tayɛ obi yɛreɛ no wo ne ɛmfa na wo na hwɛ asɔre no so bibia bi fi Nyankopɔn nkyɛn ba
odi be so ansa na boman no me de wasiwiafo ama oman no yekwe na tie manum nsem na fa bo won kokko oman ne kokko amen yekwe Ezekiel 33 verse 8 Bible ka say me come kire obonefo say ma kire wo say ade a onipa fa so obonsam tumi no a ode to yeso ani owiase no a enanyame aye firi mu no ade a wo ya obonsam bitumi aba wo nche bio no me de ama wo sofo ene ojuefo no se mo fa cheche oman no se me ka kire wo say ka kire obonefo so owu no bewuo na wanka ama obonefo ne kokko me na nya de oye no e wo na kwan ho a na de oye no oto aso ye ama tumi afi wiase na owo mu no eba be kunu a ono bonefo no bewu na mum ono de wo oboni hoye mu de na ni moja de na ne kra haye mu jare de o nsem na mebisa ebisa A pastoral ebisa so ponje ahane asem no catechists elders deacons and pastors in zonal district region and others besepa ye beto mpanifo no enhyehyɛ a wasɔre we no enye nipa de trans ko plan ne hyehyɛ sɛ ne yɛdro constitution ɛyɛ nyame won kronkron ne kasa kyerɛ papa no akwade tu wɔn a ɛwɔ hɔ bi a me kɔto bibi sa wɔn ma wɔn ka wɔn mu asɛm kyerɛ me no ɛyɛ krata ɛne abɔfo de ɛtoro de ma no so fa hyɛ botom owie kasa no a osane ne krata ne hyɛ botom na ensɛm no de kyerɛ ni nyinaa de ɛwɔ na twi nti asɔre doctrine sɛ wɔde tu sɔre bia ho a enye yi sɛ ne yɛto yɛ dwom wote sɛ asɔre bia ho a enye yi yɛasɛnka wote sɛ asɔre bia ho a enye yi yɛde nnwuma yɛsɔfodie gidi nkoa na wobɛyɛ sɔfo a na wabɔka wobɛdi sɔfo na wabɔka asɔre bi wo wiase bia wobɛdi sɔfo a yɛbɛsi sɔfo a abusuye nyina tu car na de bedi wachi because before say e no be sofo no wo dan a wo betene mo car no bibia e ready eju abusuye ba o benya bibia trenya bibia di e sika enti e de ni je ne ba na gidi de du sofo a abusu mi nsia pe na sika na asore mani ntua na ye yere wo e se basa ye so no hye no ka se amen se e wa din se o be fa kwa bi so adane bibia ma na ye a wo be mebisa kasa bi na kasa bisa he no emu mu aye menya he no me yedin duru bibi na obi kasa bi a me tie kasa na ma sɔre bɔgo me nka bi me beto papa bi e wo siem ye fa ne pani Jeremia amponsa na mra na ye fa ne kakabo ne ofa se kan ene ye pani Emmanuel adichu ofi mu kwa no opani Emmanuel edi na de me beto no na okan se bebre hyire me nua Samuel osofo Samuel frempon ha obedi madanse on kwa den sim bi hokwa o record yi na o me yeti ase se ebra onyame de won kuku wo de ma papa no ebe eti asafo no a wo mu di gina no so no na buhye nyina pam no na yire buhye nyina pam no yire eyi ni nyama to ko se obodam ebi se ehonhom we de ye hum bi wo asaso da ebe ye busum hom na ewura no kana kore ono de otu ye ndo hu ye nti na ogitum se nyame na asoma no wampo de ti na bra asie ba o mam kane no na o te se o me da sum bi eye djuma no o ba ne nchen na ka ho ba be na ka bom na ka ho je djuma ma se ne honhom so asa won nchen no o de to djuma no so ono ka bibia ma ne sie na asem o kan ne se enhye ye na brochire a de ma wo se osofo bia e betua de ka odwani bia e betua de ka e no se asem a meti siri papa ne nchen no sika se munim se mu de no e se tua ka dia ene mo sanko asem wi ene pani Jeremia se ama ene ezi ankamo eti eho no enipa na sikasem oni bre kaka no etwe ho kodi ezi fo nachi ne wote ene ne hu ye ene ne ma tumi bi tena asori mu enfi ohani duni kasa amen kasa amen me ba so enko Ezekiel 33 verse 8 o say na wo de so obobone fo ne kokko na se wo obone fo ne kokko e wo na kwan ho a e wo na kwan ho se won san firi so a se won san firi ho na wan san firi ho a ono de obewu na mu yam de na won so obeje wo kra nko asofo ha me se bisa mbekese e ma na wo je wo tri hatachire gu no
ntare na wɔn hyɛ abɔnten a Hong Kong kasa kyerɛ ɛfɔ adiyifoɔ so bɔ ɔpanin Joseph Amane a na wɔbɔ kɔkɔɔtufo no ɛnɛ gyirifoɔ maa so ɛtwe pɔnkɔ gyirifoɔ maa bi ɛsra ɛmɛɛma ɛsra mete kwan no mewura hɔ ɛmɛ ɛsra ma mɛɛma so ɔsra ɛyɛ honhom bɛn na asɔfoɔ no ahu na wɔn ka ana wɔn gyae ana nipa dodoɔ na yɛhwɛ wɔn kasa amen Amen. mepatɔ ibi fo ka sɛn Mepatcho Hebrew from Meti Edumiensa. Etimu do so. Semuye Edunson. Etifi try say was city. Bible say asafumai munya city o. Mo anyo city a mo bewu. Hom a wasori mu no. Eye nhihye pa onyame de tie na nasem abra ko a ode to ho ma ho kogu sane ye efa mu ye adwuma no. Otu ho free san hye no a hom na tie fi ho. Yare e wa mama mu no ebe ka ho. Kasa amen. Amen. Mepatcho ego. Muntie mo mpanimfo. Asore ma muntie mo mpanimfo anyame de wo sisi mo ano maako se mpanimfo no muntie mo mpanimfo Na momle mo ho asema wo. na momre mo ho asema mpanimfo yi efrise won na ere mo kra se obebu ho aten. Kasa amen. Amen. Akanifo yi a edi asore anim a ejire anim adopa wie na nwumre no onyame tumi mu nyame se onyame de wo si ho se omonua mo kra enye nipadua we yo okra na wu ko nyame nchen no omonua okra no se omo na obebu okra no ho aten. And Acts 20:28. According to Acts 20:28. Oh no, onye mo kra se oh no obebu okra no ho enkonta eti mo mre mo ase e ma mpanifo yi na se asorema aduenu a ewo wase no efi nkwara so ko se panifo so nyame bebi se obi akra fi nchen ni oyare ye o mompa yama no ni ese de ko mpaebɔ ni bibi hia no a enye sikasem ese tudifo ni ese asafohia eye bibi kakama na yanye ye hia da bi empre no mpaebɔ da meda branch wo ko hia empresa mpaebɔ mienu meda ba ko se yie maaya abro bi ko nyansa no eye ba yama ne ko ba ko no etika meda ba ko kora ne sofo yakɛ nsase ne sa adare sika no yɛmfa ntɔ milk ay coke ana moto ekyem obia no bi mo bi akramra no ya baba yo bi yesu abayo no mbra ye tudu fu amna tese so agya mbra no otena danfo nkyɛn ɛna ɔtwe mbra wagya ya bɔ nasu ye man ba bi ntrae ɔna danfo no anete danfo no guso ebole dwaman ye so de bi a ye dwamamo ya kro no ye dwamamo odi ba bi ti oni edwumaye onye 200 Ghana kura enko betuma to nsu sofo atwen be na wotwe na sore ma ne ho maako anyame no wonko tebuo ebi se wokana fi nkyɛn. Acts 20:28. Bible said ye Enti munsha mo ho eti obia ye you see okanifo no kari wuri padua no efa to Bible asɛm no a ɔde ɛsɛ wo sa no ne hwɛ wo sɛ asɛm no ɛne wuri padua ɛyɛ pɛ ana sɛ bi gyina me ne mo kasa yi na me tu fisi gya bufuo yi oba betu mo na fe bi bu afu a mako kentoko a me hyefo ma ye pata me masa lusu fight ɛsɛ asɛm na wo gyina hɔ aka no wo so yɛ sa apɛ eti asofo adwumayɛfo no yɛ hawo ne sɛ yare ebetime kum owuo ebetime ka oyere oba yare bo ne betime du atofo mu ɔha betime ato obetime wura ahokyere mu obetime nya abansɛm ɛyɛ sɔhwe a wadwuma no ho na sɛ saa sɔhwe ebetime nya mu kwan a ebɛkyerɛ wo Bible nim sɛ ɔbonsam ɔhyehyɛ bɔne a wɔhyehyɛ wadwuma yi ho ɛwɔ yɛ ho eti ɔkyerɛ enipa kora ɛyɛ sɛ ɔyɛ ansa na yɛde dibire ɔyɛ ma wo sɛ ɛbɛyɛ ɔbonsam ntwi mfa wo so efi sɛ baabi onyame de honhom ma obi a honhom na no ɔtene a ogyina ho a ɔtwe akra ma nipa bia no sɛ nipa no ɔbonsam ani sa no papa saa fɔre bonsam to fidie patɔ ɛkɔ enti monhwɛ mo ho ne nyanko nyinaa hon konkron de mo sisi wɔn so sa ahwɛfo enti monhwɛ mo ho na momfa mo nipa dua no ɛnto Bible no ho ɛne enyanku a enipa no a onyame sekra ma enyanku a onyankopɔn de mo enye wo na wo de husi yo onyame ne pa obi se onni onyame de mo asisi wo so se ahwefo no mo hwɛ mo se mo mabrabɔ no ene wo de ɛpɛ ɔwo bɛhwɛ mo sua na ne wo yɛ no ɛde no wo sua
ɛdeɛ no musua sɔfoɔ no yɛre ntam asɛm ɛyɛ sɛ ɔmo mmienu kankan no ansi asɔfoɔ mpanimfoɔ ansi afei yɛde kɔ this is an origin na wasɔfo ba bi nso sɛ ɛkɔba sɛ ɔha bi da ɔne kuru ntam ɔha bi da ɔne yɛre ntam a wɛn ne bɛka a ɔhɔ bi a ɔno oyɛ asɛm wonte aseɛ wonte aseɛ honhom mu ni nyame honhom no nkyɛ pɛtɛ bɛka sɛ mɛgyaa me kunu mɛgyaa me yere honhom bɛn na ba mu kata amen Amen. kasa amen Amen. eba so nkɔ sɛ mobɛyɛ onyankopɔn asafo a sɛ onyame asafo a ɔde ama mo sɛ nwankuo no nea ɔde akyerɛ mo amasua mahu amu nim no mo de bɛtete wɔn saa deɛ ɔde ɔno mogya nya wɔn ne yie na ɔde ne mogyaa yesu de ne mogyaa ɛne sakra nipa nyinaa baayɛ ɛna ɔpa no ɔde honhom maa wo sɛ hwɛ wɔ so eti nyame ne wɔ nkutabuo ɛnɛ ɔwɔ ɔbɛsakra mpaabɔ mu nyinaa no yesu de ne mogyaa na ɛtɔ wɔn baabi obi ɛkɔ no wo akɔhwɛ wɔ so no hwɛ ho yie ɛwɔ nipa no ho na minim sɛ na me deɛ menim sɛ mekɔ akyire no mekɔ akyi no mpatako bɔne bɛhyɛ mu moa mumu nipa ɛbɛda ne ho mpatako ɔnya abɛhyɛ onyankopɔn wɔ mu a enipa no a nyame pa ɔma ɔma ho ntako eti mu nyina mpaabɔ ma no pa awia anadwo de daa Amen. kasa amen Amen. kasa amen Amen. nneɛma a yesu de gu akwan mu ɛne ɛma asuafoɔ no ɛma asuafoɔ de gu akwan mu a sɛ obi bɛyɛ kadimfo a ɛsi ɛhwɛ sɛ ɔwɔ saa qualities no ɔwɔ saa tebea no mu ansa na ɛma na kɔ wura mpanyin mu no ɛna mpɛ sɛ mi n'osie Amen. so obi nyɛ kɔrɔ fa do wei mu yɛde ne kɔ wura mpanyin mu a obɛwura mu na owura mu wie na nea yɛka wɔntumi ni so a ɔbɔnsam bɛgyina nea wɔntumi ni so a ɛyɛ ɔbɔnsam adwuma a ɔde ato hɔ ɔde hamafo no aba wo so ɛde yare aba ɛde owu aba ɛde nuwase aba Yes. kasa amen Amen. kasa amen Amen. Pastor Titus chapter 1 verse 5 Tito 1:5 the book according to Tito 1:5 First Peter chapter 5 verse 2 Tito 1:5 yɛkɔ esu ɛfata hwɛfoɔ yɛka ɔhwɛfo a onipa bi a ɔhwɛ asafo so bi ayɛ hwɛfo caretakers ɛhwɛ asafo so elder a ɔyɛ elder obi ani hɔ no ɔhwɛ asafo so asafo bi wɔ hɔ a elder deacon pastor wɔ mu ɔn nyinaa yɛ ahwɛfo a ɔhwɛ asafo no so esu ahwɛ nipa ahwɛ onyame asafo so yɛkɔ yɛn ti na mede wo megya Kreta Paul sɛ wɔn ti na mede wo gya Kreta na wɔasiesie nneɛma aka ne pɛpɛpɛ ɔnsiesie ne ma aka ne nyinaa pɛpɛɛpɛ na wɔasisi kuro bi aso mpanimfoɔ na baabi a mobɛduru a mobɛnya kra biara no monyi nipa bi a ɔbɛyɛ pani a ɔbɛhwɛfo ɔbɛhwɛ saa nipa no so sɛdeɛ mehyɛɛ wɔn no a sɛdeɛ mekaeɛ ne pɛ yɛkɔ deɛ ne ho ni asɛm bie na mmom ansa sie bɛyi sɛ kwasi a na akɔ amɛnyɛ pani no ɛnneɛma wei ne ɛsi hu ne ho ansa ɛsɛ sɛ ɛhu si saa nipa no ne ho ni asɛm biara obi anya ne ho asɛm biara yɛkɔ Tito 1:6 Bible ka sɛ ɔyere biako kunu osi so ɔbaa baako pɛ ɛna ɔware no okay yin si Bible no bɛkyerɛ ho ne yere baako pɛ ɔware ɔbaa bi a kɔsɔ a ɔwɔ mmagyidifo a wɔnte ahwehwie a ɔwɔ mma ne mma no nyinaa yɛ gyidifo a yɛnti obiara nkɛ sɛ ɔbɔ dwama ɔbɔ korɔ no ɔbɔ hohwibra anaasɛ ɔde nka wo mu anaasɛ ɔwɔ soɔden Tito 1:7 ɔka sɛ na deɛ ɛsɛ hwɛfoɔ ne sɛ na neɛ sɛ obi ɔhwɛ nyame ma no so sɛ wɔnya ne ho asɛm bi nka onipa biara abusua mu okuro no mu asafoma no obiara nya ne ho asɛm bi anka sɛ onyankopɔn hwee ɛfiri sɛ onyame fie na ɔhwɛ nipa no so yɛkɔ ɔnyɛ nhopɛfoɔ ɛnyɛ sika nti sɛ ɔbɛpɛ ne ho anya ɛnti na ɔpere sɛ ɛma no mpaninie na ɔnya ho sika ɛnyɛ sika kɔsɔ ɛnyɛ obufufafoɔ ka sɛ amen Amen. sɛ obi wɔ bufu a yɛmfa ne nka saa group wei ho ɛfiri sɛ tumi a wɔ asase so a ɛhyɛ bonsam ase no deɛ n'ani yɛ den a ɔbonsam de hɔ hande obama no ɛyɛ bufuo Nokorɛ. abufuo mu ɛne tumi ahodoɔ bebree fa yɛ adwuma eti obi wɔ bufuo na sɛ ɔpɛ sɛ ɔbɛdi sɔfodie no a ɛnyɛ yie ɛfiri sɛ dɛdɛ bufuo no bɛba no ɔbonsam bɛfa ne mu na nea ɔbɛyɛ no ɔbɛsɛe nyamema no nyinaa Papa. eti obi wɔ bufuo a ɔnka ho Nokorɛ. yɛkɔ ɔnyɛ sadwem sɛ ɔnom nsa a ɔnka ho ɔwia sɛ deɛ ɔnom nsa ɔbaa yɛ nim so agyae sɛ ogu so ɛde
apetition efra enuadua se me ha ne enti me yefu yare enti nyama ma onka ho Dudu. yankwa onye pupo obia oye pupo Bible kan pupo a oni be bi ho a no ho a asem bi obeka bia no atete o mo nka wasem enti obi entimi konanim obi entimi kanasem obi entimi tunufo njo be kan no ha no se obi te sa ye man ko be se lewi abusuyi yankwa ana odifudi pafo wodi Titus 1:8 ne mame ana odifudi pefo aba edipa nsia atukwa akodu baabi amia mo 60,000 ye dem a no na oba ko anya 2,000 oba ko anya 500 on wa kanya bi ni o che no che de sen adifudi pe yankwa Titus 1:8 o say na emom opa ahohoye obi a obetimi adi nyame emanim ayogu ahwefo no ayo obi a otwe ahoho anipa bɛn no Amen. no de pedua pa for ye Amen. say asori ma no ene ye wo ma Amen. asori ma no ene ye wo ma se ne wo dwe wo yefuru ma ho no dwe asori ma ho kese sesa na ho na fam kra no wo yefuru ma no ɔmo benyi ama onyina afi wo nkyɛn akwaware ase na ogusu yosofo wo ha se wo hia bibi a asori ma yi a ena abɛho asori ma no ene ye wo ma yankwe ope papa oye papa No correct. oye papa Yes. panimu bi ho a one na ma se ne sika pa do go bi nkyɛn de da de bia no na so mo de mo nkyade mo nkyɛn panifo ade ampa mo panifo ne ye hyamade a mo nhyira de be adwuma ko so na wo so wan wa kyɛn ye de wetime nkyɛ obi ade nka kunafo de nka unua ma no edi se maya o nkyɛ obi ade ope papa na dwene mu ten na dwi muti aba ye ka so obi adwi muti kafra nyɛ so yare na dwi na mo onipa bi a asɛm bi obeti bia no obu ntai kwakyiri ehwe se na asɛm no te asɛm no bɛka bi waka otene we di papa de nyina aka so we di patene ni No correct. na ne hote na ne hote ye ka so obi hote anya so onware o na mom obi be yakanifo se ohwefo ana osofo na onipa bi ote saa e pa chaw ense se o hyehye nika enante na tikrom ya ba ha nipa bebre ya ba ha wu ni mo waje nika ene singlet a o moto na de nyehu na na bukrom e be hye o kejetia e be hye ha nyi so so yo ha me nyɛ so fo de baka so no a ono a na bro no a wote so adipa nyina num so yɛ sɔfo wa bibi hia ahemfo kwa to sa from akɔ no wa ti singlet ne singlet ene nika na buraba na buro muno wo de abetre num ha wani na wo kaburo yi ne bi na mankankyɛn oh dabi onte ho o me so yɛ sɔfo ma yehu se wo yɛ Adiyifoɔ Amen. ye be pon wo be hye obi na ba bi eto aduane si nsam saa no ha na ni di saa na etram no gye nso nyame nipa anyame hu won nkyɛn a obi e ba wo nkyɛn okoto onim dabi ɛsɛ sɛ wo ye bi me hu sɛ wo hote nani kaase ɔto no bo ase hwɛ bibi mu yie nti asɛ obi obeka bia no ɛfa na Titus 1:9 Bible said ɔso no kwasɛm ni mu obi di asɛm brɛ no a aba obu nte hwɛ ne teɛ na nyame asɛm a ɛne kwasɛm no osom redi akenka te aseɛ na otumi de akyerɛkyerɛ bi no mu na ebi amfom kɔso sɛdeɛ wɔkyerɛ no no sɛdeɛ Bible de akyerɛ no som ɛde kyerɛkyerɛ saa na watumi de nkyerɛkyerɛ pɛ tufo na watumi de asɛm no mu nkyerɛkyerɛ pa atufo na afei wɔyi akyinegyefo atɛn kasa amen amen yare wei wɔ mmeranteɛ fo munyae akyinyeɛ mmeranteɛ na wɔsa yare wei na watumi ayi akyinegyefoɔ ntɛn ayi wɔn firi saa akyinye no mu Amen. na sɛ yɛbɛba ne sɛ ɔsɔfoɔ so ka ho bi ne yɛgye akyinye yae kasa amen Amen. kasa amen Amen. mepatwɔ mɛrekɔ ayi 1 Peter chapter 5. verse number 2 Verse number 2. Mpanifoɔ ehwɛ so ɔpa etifi asɛm. yɛn asɔfoɔ a yɛn lewi abusua no a onyame sɛ ɔde musuo nyinaa egu yɛn so no ɔde egu yɛn so de tumi bi ama yɛn a ebeduru yɛn nkyɛn na sɛ saa nneɛma nyinaa no yɛdi mu bi a ɔbusam tumi ne tumi mmɛn yɛn sɔhwɛ yɛn mpanimfoɔ ate adwam yi a 1980
1975 and then maybe suffer. But this of what is sabri. As someone who carrying who said what the man to know, the home as some who could have some more. Amen. Yankwe. Petro ma de kan eti num chichemu mienu. Bible said, Monya na Nyankopɔn wa nku a wo mumu no. Onyankopɔn ma eyenwe nku ode ma omu no. Monye ho. Monhwɛ wɔn so. John 10:9. Na monhwɛ wɔn so. Ɛnyɛ wɔ hyɛ so. Pacho, na monhwɛ wɔn so. Busumi ni sɔfo bi ni baabi ɔte. Ɛbere bi atwam. Yɛmpanifo administration Samuel Mofa Sabeni and the secretary. All this JB by say oyo sɔfo ɔsɔfo asapani na asɔre a wodam no. Sɛ ɛwa dwen sɛ utu afi hɔ akɔ baabi akɔyɛ adwuma gya wɔ sɔfo dwuma to hɔ ɛkɔ baabi. Wɔn bɛto hɔ saa. Enwan ni nti ɛna de dwumadi hyɛ wɔn nsa. Eti sɛ untumi hwɛ nwan no a ɛne de to wɔn kɔ. Pɛnifɔn de ba saa. Ewu mu a na amafo ɛyi saa na ɔngye gu yɛ. Bible ka sɛ Monhwɛ wɔn so. Monhwɛ wɔn so. Ɛnyɛ wɔ hyɛ so. Ɛnyɛ wɔ hyɛ so. Na mmom ɔdɔ mu Sɔfo bi wɔ hɔ a wɔyɛ sɔfo soja. Twɛdeɛ nyinaa wɔbɔ twɛdeɛ. Esuturo nyinaa ahwɛ abɛdi suturo. Ei, na mefi ewiase Benjamin Chame nko ano so suturo mu. Ateatea. Wa mama fom ankɔ asabodwuma kɔtena pikyire. Ɛnyɛ wɔ hyɛ so. Na mmom ɔdɔ mu. Ɛyɛ nyame de ne mogya ato nipa no ɛde na brɛ ɔsɛ hwɛ wɔn so ɛna ɔde asɛm akyerɛ wɔn a ɔde bɛkyerɛkyerɛ wɔn. Deɛ ɛnyɛ a ɔkɔ a ɔbɛnya ha no ofiri mu fi a na wɔn nyame ɔbɛsɛ de fi nkyɛn abɔ ne ho ban. Na ɛnyɛ wɔ hyɛ so. Na mmom ɔdɔ mu. Na mmom ɔdɔ. Sɛdeɛ Onyankopɔn pɛ. Ɛne ne Nyankopɔn hwɛ firi yɛn nkyɛn. Amen. Ɛne nyame pɛ. Mesrɛ mo o. Ɛnɛ obiara pɛ sɛ ɔyɛ diifoɔ. Ɔyɛ diifoɔ pa a ɛsɔte asafo. Ɔsɔte asafo na asafo no ba pa ɛdeɛn. Ɛbɛma ne panin. Nyame akari si bɛyɛ sɔfo. Asɔfo dwuma no ɛho nsɛm ne ka kyɛ wo yi o. Odiifoɔ dwuma wɔ hɔ. Mene adiifoɔ no akasa. Na obi bɛyɛ panin a obi bɛyɛ honhomni a anamo ɛsɛ otu sɛne bɛyɛ a ɔbonsam tumi fidie nyi no ɛmfa ɔhaw no ɔtɔyɛ no yareɛ ɛtɔ no so. Wɔyɛ nipa sonko. Yankwe. Biti Yesu mani kwasi ayam sobreye. Ameye. Akabaso be mama bia wi ani anajo. Ya na me mo. Amen. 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 Ajentofo nyame nhyira mu. Amen. Me ba choyen kwe. Petro ma edi kan eti num chichemu mienu ne nto aso no. Bible kan say Enye dufudi penti. Enye dufudi penti na okọ hwe sofudwuma no. Ne mo akoma penti. Ne mo ekoma pe. Ebiso bi beye opani odiifuo honhomuni sa o beto wo kra ama sore ma no ene wo be som asore ma no. Eji Bible say emusu a edi dipa na chi nyina no odi begu so. Odi begu so. If you say ntare na ɔhyɛ ahwɛ ne saa no ɔhyɛ ntare ne kokoro mu na honhom bi kɔware no na onya komayare de ba ɔde bɛda wo so pɔnko na watwe no ɔtwe pɔnko no na ne tie ne ya ne tirim hyehye no na ɛyɛ ne sɛ adwemu yare ne de ba ɔde bɛda wo so ɛwa yankwe ɛnyɛ sɛ wo na odi asafoto so abakoma ɛnyɛ sɛ ɔwo a ɔdi asafoto ho abakɔsem na mom twɛn me yɛ ba yɛ ne sɔfo kyi ene na oka ho asem busumi sie ni afini eto a yaji e wo bi nchen enso onfama e wo ne nchen a wo de ye den
Yes. Asafu sika ma mpanimfoɔ atena sɛ ehu sɛ yɛbɔ fɔde yɛbɔ wie a yɛde bɛtɔ mfidie yɛbɔ fɔde yɛ wie sika yi wɔn yɛde bɛtɔ mfidie sɔfoɔ se secretary ɛmaa yɛ nso mi nsia bɔsɔ mu nhwɛ yɛbɛhwɛ no na ɛdi ma so okɔka omu adeɛ nante abɛ mu adeɛ ɛnyɛ sika no a yɛde abasafo no ma yɛn nyinaa bɔ di sɛ yɛde bɛ bibi no ɔbɛdi ho abakomasɛm. Nemom Monya hweso ma nwankuo no. Monya nhweso ama enwan na mohwe won so no. Na oguanfo pani no yi ne ho adi. Na sɛ sika ba won nkyɛn ade bibi sɛ anya asɔre ba no ɔkyena ɔbɛde no sɛ de sika ba na dwen bɛ no benya. Na oguanfo pani Yesu yi ne ho dia. Monya anuonyam abotire a ɛnsɛ. Ɔno pa mo de wo yɛ adwumadie no. Monya anuonyam abotire a ɛnsɛ. Ka sɛ amen. Amen. John 10:9 ka sɛ. Me ne ɛpono no. Yesu sɛ ɔno no yɛ pono no. So obi fa me so ko mu a. Sɛ obi fa me so aba dan no mu a Ɔbɛgye ne nkwa. ɔbɛgye ne nkwa. Na ɛkwan bɛn na afa so a ɔde bɛyɛ ɔsɔfo ɛyɛ di sɛ ɔde ba wo ho nyame aka ne ho saa anaasɛ wosika nti wosi dan na wosi dan na wankasa na abɛrɛ nti gye sɛ de ɛma wo yɛmfa ma wɔabɛte ho wode bɛkɔ bɔ so bi mu ɛne mpanimfoɔ yɛ ade hinti dua bɛ ne ɛsɛ yɛmfa ma wo tumi bɛn na ɛbɛdi w'anim ama wode ɛhwɛ nnwankuo yi so a nnwankuo yi kafrɛ o ɔnyɛ nnwanwan yi o ebi yɛ mpɔnkye ebi yɛ nkraman abɔre ɛne mprɛmire nyinaa wɔ mu ɛna afra ɛna wo na abɛtete wɔn problem baako a yɛnya kɛseɛ wɔ asɛm yi ho ni obi afɔ so mmea mana asɔfoɔ na yɛbɛto mpanimfoɔ no sɛ obi ɛka sɛ ɔbɛbɔ su a ɔha wada ne so no nsuo a yɛbɛbɔ ne mu asu no yɛbɔ ne so wiase nyinaa afiri Okay. enti yɛkɔ subɔ no a adwentofoɔ ka ho adiifoɔ ka ho ne akɔ ɛbɛtumi aba sɛ nnipa mmienu yɛkɔbɔ wɔ so no yɛbɛtumi bɛtu 3 hours ase na yɛwie wɔ subɔ yɛwie a ɔha bi ani so bio sɔfoɔ akɔ nsuom ɛde 1 hour bɔ nipa 150 asu yɛbɔ wɔ so wie a ɔba sɛ yaa obi sɛ yaa sɛ yaa Awade aka ne nsuo mu. saa honhom no ɛwɔ so saa no ɛwɔ ne mu dada wo na nyame a wobɔ ne din ne deɛ wofrɛ sɛ ɔbɛtena ne mu no akɔka honhom no ɛna ne mmienu ko na sɛ aba saa koraa na sɛ wobɔ no sɛ honhom no ba a ɛsɛ sɛ wo ne wɔdiifoɔ ɛnyɛ saa nnipa yi ho adagye ɛberɛ a ɔnyɛ ntumi yɛ owura asafo no mu ne yɛde ne yɛ mpaabɔ ma honhom no twe ne ho yɛ bɛba yi wode mobɛhu asɔre ma nyinaa bi ne kuro mu ɛnyɛ sɛ woyɛ bayifoɔ honhom bi a yɛ adwaman honhom a ɔtena adwaman mu mmarima bɛsi du no nwɔtwe a ɔne daeɛ mmaa bɛsɛ aduonu ɔne ɔdaeɛ bosom bi ɔkɔɔ ne nkyɛn no asubɔ no mu no adagye pa ɛsɛ nyama honhom no twe ne ho no anyɛ adwuma eti aba a ɛsɛ yɛnyɛ ne ho adagye na wɔtwe ɛne adiifoɔ ne afutu mpayɛ na honhom bi twe ne ho ɛma nyame deɛ no a ɛpɛ sɛ ba ɛha adwene bɛtɛ ne padua no mu ne pam deɛ ɔhɔkɔ na onya somdwe anyɛ saa ɔbɛfɔ bukuo akɔ tia mo a Yes. Nina ini minia na minso ni miwania. Ani awati ami abaye. Utumufu na mati. Kaza patra kwa na mati. Ewa Yesu mati. nyame nhyira adɔfo yi ma yɛn Amen. yɛpɛde bi baeɛ ɛbɛyɛ diifo kɛseɛ ɛmɛyɛ maa no somfo wɔyɛ somfo nko a mfie aduonum no akyire de nyame de maa no no ano n'adwuma ɔbɛyɛ nyinaa sɔ ani ma nnɛ obi a ɔbɛte n'ani bi akae no wanyɛ sɔfoɔ wampere sɔfoɔ sɛ ɔpɛ so ɔdi sɔfoɔ a anka ɔbɛnya asafo bi ma kɔyɛ sɔfoɔ tete bere mu no sɛ obi yɛ sɔfoɔ na obi yɛ sɔfoɔ a ɔsɔfoɔ no mfiri mu a wonyɛ sɔfoɔ woyɛ sɔfoɔ saa ɛnɛ deɛ yɛsi obi sɔfoɔ a yɛsi ne sɔfoɔ maa no no ɔse mpanin mokɔte asafa ma me nso bi kɔyɛ sɔfoɔ na ansa nso obi bɛfiri ɔsomfo anaasɛ panin bɛyɛ sɔfoɔ no mpanin asɛm wɔ mu obi yɛ asapanin a obi yɛ ɔsomfo a n'asɛm yɛ kɛseɛ na the word ɔsɔfoɔ deɛ yɛsua ho asɛm kakra deɛ na wɔn a nyame yɛn wɔ adom a yɛn bɔ obi no ebetumi a mpanin mmiɛnsa biribi nhyia nea no ɔntena ase na obi a ɔyɛ ɔsɔfoɔ a yɛbɛto sɛ ɔyɛ ɔsɔfoɔ biara no onye diifoɔ onye sɛnkani onye dwuduni na nyame ma no ɔsɔfoɔ no honhom
a wo sɔre ne sɛ wobɛka di sɛ nim kura ɔwɔ ho mu bɛtɔ sɛ owura tena ase sɛ obi sɔre na ɔto dwom ne dwom no nyɛ a ɔnto dwom da dabi ɛnwom no nyɛ adwodɔfo hwɛ ne yie honhom no nyinaa wɔ ne nkyɛn ba ne nkyɛn eti asɔfo wɔ so die odiifo bi wɔ wo nkyɛn no so ɔyɛ hantan no wɔte hɔ yɛ ne yɛ a nyame bɛbi sɛ wɔ hɔ wo na bɔɔ ne su yɛbɛyɛ no m'ani abere no mekasa paa yɛn yɛ mmɔfra yɛbɛto yɛ kɔpem sɛ yɛbɛto mpanimfoɔ no sɛ ahoɔden ka obi a ɔsɔfo hu sɛ ahoɔden ka obi wɔ n'asɔfo mpa na ɔma diifo pani aso ate yɛn nyinaa kɔhyia diifo mpani nkyɛn ne yɛabɔ mpaeɛ yɛn ne mpaebɔ a ne sɛ naawɔtwe mmienu ntam no ɛnsii a ne mpanimfoɔ nyinaa ma diifo pani si kɔ ne nkyɛn yɛn yɛkɔdi baabi 6 months 6 months nso hɔ o kɔpani wei nkyɛn saa ansa na mpanimfoɔ no nyinaa gye ato na wagye pani wei hɔ kakra gye wei hɔ kakra ansa na agye watom na ahoɔden ka obi koraa bɛsi mfie tu na ohun ahomada yɛne adiifo pani kofie gye nanteɛ na ɔyɛ adiifo pani a ɔwɔ ahoma ɛhyɛ ne bɔtɔm sɛ yɛnhyia yɛ ɔyɛ adwuma anaasɛ mpanimfoɔ antu anam ɔka hɔ a ɔbɔna bɔ soɔ ɛnɛ owura asafo mu a ɔsɔfo bɔbɔ soɔ odiifo bɔbɔ soɔ asapani bɔbɔ soɔ ɔn nyinaa yɛ mpanimfoɔ asɔfoɔ so na abasa ɛfiri sɛ kane no ansan sɛ yɛbɛsɛ obi ahwɛ de adi ma ho abɔsoa ma no no onipa no ɛde ma no no ɔwɔ pani yɛ kɔɔ n'ase ɛma pani ne tete no ne pani no na ɛbɛma kwan sɛ nneɛma hu ne yɛsɛ ɛma no abɔsoɔ ɔde abɔsoɔ no ɛbɔ a adwuma wei ne nyame de ne bɛyɛ na yɛahwe saa odiifoɔ no abɔsoɔ sɛ ayasa dom akyɛdeɛ a ɔwɔ ekura ayasa dom akyɛdeɛ atwe obi abɔsoɔ ɛde bi aka no yɛabɔ na yɛhyia so de ama no na deɛ mɔtotɔ ne kwan nkyɛn no honhom bɛn ne ho kasi amen yɛpɛ no dodoɔ sɛ mmarima aba nyinaa yɛ asɔfoɔ a nyame aka a mudi asɔfoɔ ɛkɔ de yie a yɛpɛ paa nka mpanimfoɔ ɛbɛtena sɛ ma ɔko ma dwo yes na deɛ ɛkɔ yi deɛ ano yɛ ayɛ te ampa kasi amen Amen. kan baabo de nkɔ Mini ɛpono no. me na meyɛ pono no So obi fa ne so kɔ mu a, sɛ obi fa kwankyerɛ pa yi so na sɛ ohu mu a ɔbɛgye ne nkwa. ɔbɛgye ne nkwa Na ɔbɛkɔ mu, na ɔbɛkɔ mu na wɔbɛfrɛ di, na ɔbɛfie di na ɔbɛnya didibea. John 10:10. Oyifoɔ ma, oyifoɔ deɛ ɔma Jesu obewia, yi so ɔbɛwia na wɔbɛkum. eti sɛ nyame nkaa sɛ adwuma no ɔde hyɛ wɔn nsa ɔmfa ahotumi maa wo na kafra wo sika nti wo nimdeɛ nti wo diifo a woyɛ nti dwontoni a woyɛ nti pani a wakyɛ w'asɔre no mu nti yɛde ma wo ne nyame fa tumi ne ma wo a tumi ne yɛ nyame nkyɛn na ɔde ma wo ɛfiri sɛ nnipa no a wɔyɛ wɔn so no tumi a ɔwɔ nkyɛn a ɔwɔ bɛfie gu wo so no ɛyɛ bonsam tumi ahoroɔ sɛ nyame fa ne tumi ma wo a ɛnyɛ honam ne deɛ ɛde yɛ John 10:11. Oguanhwɛfoɔ pa no. Mini guanhwɛfoɔ pa no. me yesu ne yɛ oguanhwɛfoɔ pa no Oguanhwɛfoɔ pa de ne kra na to ɔma obi a ɔyɛ oguanhwɛfoɔ pa a nyame ayi ne ho ama no deɛ ɔde ne kra ɛto hɔ ma asɔre mma no aba. na adiyisɛm aba obi ho bɔsɔ mmiɛnsa bɔsɔ nnan na yɛmfa ne nyɛ mpaebɔ
na asafo a adiyifoɔ bɛsi nwɔtwe enum wom na mpaebɔ bi aduru koda ne brada ne yenye diyifoɔ a ɔba bi yɛn mpaebɔ na ɛso wɔ asafo no mu because obi adwene sɛ ɔpɛ baabi ɔno nso ɛbɛyɛ mpaebɔ ate na sɔre na akɔdi ne sɔfo adɔfo no yɛbɛto yɛn mpanyinfoɔ ma ɔde hyɛ yɛn sɛ daa nkwa Yes. eti na ɔde adwuma hyɛ yɛn nsa Amen. na nipadua wɔ ɛbrɛ ehunu amane na daa nkwa no nya ɛyɛ na ɛnɛ deɛ position ɛne sika dibere ɛne sika ɛne wɔyɛ adwene ɛnuanom sɛ dibere nyinaa bɛdi yɛn nkyɛn na disi pasa ɔbɔ mpa yɛ ne sɛ ofi hɔ ne yɛde ɔbɛyɛ disi pasa na wɔwɔ disi pasa bɛyɛ ɛnyɛ nyame na aka ama wɔnya honhom a bɛkyinkyini asafo no so a owura asafo ma no baako sɛ ɛho ba dɛm a nea woyɛ no wowiase nyinaa asɛm aba ho nea mɛka wo de sɛ wowɔ hɔ no ansa se nyankopɔn ho ɛbɛka sɛ wobɛyɛ ɔsɔmfo no onim sɛ woyɛ diifo adwumani asɛm bie ne wo ho sɛne yɛkan ɛne mpanimfoɔ ahwɛ ne deɛ ma wo nanso wobɛwura asɔfodie no mu no na woamfa asɔfodie no akwankyerɛ paa asɔfodie no akwankyerɛ wapɔti no ɛbɛma woanya yerɛ nyɛ owuo a da nkwa so ɛbɛbɔ bɛbatɔ yɛma hɔ no nsi tab no ko hwɛ 1 Timothy 3:1 1 Timothy 3:1 Tito kyerɛ yɛn sɛ asafo biara yɛte asafo no a nipa ɔbɛhwɛ so no yɛfɛ no ɔhwɛfoɔ eti kɛntɛ kɛse na ɛhwɛ sɔrɔ nso ma ɔpanin kɛseɛ na ɔhwɛ so ɛde ma pasa a ɔbɛn no a ne pasa n'ahwɛ ɛde ama zona ne zona hwɛ saa abesi gyina ɔmosia so bɛbatɔ ɛkɔ Paul ngoma edi kan otwere kɔma Timoteo etimi ensa enkenkan so edi kan esu efata Kristofo sɔfo ɔnso aka sɔfo a ɔsɛ ahwɛfoɔ so obi hwɛ enwenku a ɛhwɛfoɔ ne mo ɔbɛka asɔfoɔ ho asɛm sɛ obi bi fi sɔnfo aba ɔsɔfo a esu a ɛfata Kristo sɔfoɔ yɛnkɔ ɛnokwasɛm ni o ɛnokwasɛm ni sɛ obi pɛ hwɛfo dwuma ɛkɔduru pɛmpɛ so bi dɛ nyame akɛrɛ obi sɛ ɔmɛ hwɛfo dwuma wapɛ adwuma pa ɛyɛ adwuma kɛseɛ paa ɛmpɛni adwuma wei no ɛnokwasɛm a mede mɛsua hu ne sɛ ɛnyɛ ɔhonam ɔfom adwuma nyinaa no bɛtumi ayɛ abɛyɛ sɔfo dwuma obi ntumi ni polisi ɛmɛyɛ sɔfoɔ obi tumi mɛyɛ sogya ɛmɛyɛ sɔfoɔ obi tumi mɛyɛ bank manager ɛmɛyɛ sɔfoɔ a ɔbrɛ ko a ukuo da biara ɛbrɛ da biara efie da biara ayarefoɔ wɔ akyi a wɔne wɔdiifoɔ ɛde wɔn yɛ mpaabɔ nyame ma ɔwɔ ha ɔbɛka wɔn ha wakyerɛ wo na wɔn nso adwuma bi agye wo ɔbrɛ nyinaa 12 hours na bɛyɛ dɛ na wɔnyɛ nyame mma yi so ho adagye Pigeon. nyame mma yi ho adagye sɛ obi pɛ sɔfo dwuma wapɛ adwuma wapɛ adwuma kɛseɛ paa ɛnso deɛ sɛ ohwɛfoɔ ne na mmom obi a yɛnhwɛ sɛ ɔwɔ saa akɔ ne sisi asɛ de adwuma no ma ne a ɛsɛ ne sɛ ɔnya ne ho asɛm bi nkaeɛ ne yere ne mma nyinaa ka ne ho asɛmpa baabi a ɔte yɛ ka ne ho asɛmpa obiara nya ne ho asɛmpa nka da mɛdi ka kyerɛ wo sɛ adwuma yi a yɛyɛ ho adwuma yi yɛn yerenom ɛwɔ mu 35%. Papa. sɔfo obi yere nti asafoma ntumi nkɔ fie Yes. sɔfo obi yere nti ɛma kokora ntumi nyɛ hɔ ebi ti Pigeon. sɔfo obi yere nti okɔ a ɔntena ne mu nkyerɛ wo ɛnyɛ n'adwuma ɔne ne kunu deɛ ɔbi a ɔbɛka kyerɛ wo na sɛ na mo de yarefoɔ no kunu so deɛ ɔntumi yɛde yarefoɔ ba ne yɛbɔ mpa yɛ ma no na anwie pɛ yɛ asɔredan mu ne yɛbɛtoa so a ɔnkɔ diifoɔ hɔ ɛyɛ sɔfoɔ nkyɛn nɔkɔ ɛne sɔfoɔ yere so ɛmpɛ ateatea nea n'adwene mu yɛ aka no a yɛde naba yɛbɛma ntam no ɔbɛtoto ntasuo ɔbɛkɔtɔ ne tɔ hɔ a waa na abɛpra anadwo 12 ɛna ɔhɔhoɔ bi aba ɛsɛ ɔsɔre ma no aduane sɛ wokunu ɔni sika kaprekura ne ho na mpanin sɛ meeting ɛbɛyɛ sɛ ɔkɔ a ɛyɛ sɛ ɔgye wo hɔ ɔbɛsi anamba bi kɔ ɔpɛ bi akɔ na ɔbɛyɛ dɛ nyɛ bi agya wo eti no sɛ kɔba sɛ yɛde obi bɛyɛ sɔfoɔ a nea anim no yɛfrɛ sɔfoɔ no ɛyere ebisa sɛ adwuma wei ne yɛde ma okunu wei ne wobɛyɛ wobɛtumi ɔka sɛ ɔtumi a yɛgyae ɛfiri sɛ enipa no a ɔyare no a ɔba sɔfoɔ nkyɛn no sɔfoɔ obɛduru ne nkyɛn sɔfoɔ ne yɛ mpaabɔ a sɔfoɔ korɔ no a ɛsa kɔkɔyɛ baabi mpaabɔ obɛgya ama ɔbaa no na sɛ ɔbaa no kɔma no adwene nti onipa no bɛda adidie kwan bɛ na ɔbɛfa sɛ ɔbɛhwɛ no watena anim kasa amen amen bɛbatɔ nkɔ ɔyɛ ɔyere bi akokunu
osi so ne yere baako pɛ na nkɔba sɛ ɔwɔ ha ne ma mpanimfoɔ bi wɔ ha na ogyina asɔfodie mu no na ne yere panin bi ɔne ne ɛwɔ bi aba ne ana wɔn hwɛ wɔn deɛ ne ebu ne kutia saa mpanimfoɔ akɔ sɛ yi sɔfo gyina adwuma mu na ne ɔno nso ɛbɛ mu bɛɛ de ne yere ɛyɛ baako pɛ ne ba nyinaa ɛna n'ani so da hɔ n'ani so da hɔ adeɛ bi ɔbɛyɛ biara no ɔka waka ɛfa na yɛnkɔ n'adwene mu te sɔfo nkɔdidi obi ate ɔbɔnten ɛna wakɔpa kyɛw baako mmienu no mmiɛnsa wɔgu asɔfodie no ho fi eti biribi a ebefi wɔn mu aba biara ɛyɛ topic papaapa gyina hɔ yie bu ntɛn sɛ waka eti na asɔre no yɛwɔ secretary wɔ mu asɔre no yɛwɔ mpanimfoɔ wɔ mu eti asɔre no sɔfo sɔre a apart from preaching no sɔfo nyɛ announcement wotaa yɛ announcement beebi a wɔn ano bɛfɔm mpanimfoɔ baabu kɔ kase kasa dodoɔ no ɛfɔ nso mpam yɛkɔ ɔyɛ ne ho wesee ɔpɛ ahohoyɛ o ɔyɛ ne ho wesee eti obi nyɛ ne ho charge bi mɔ na ɔpɛ ahohoyɛ yɛkɔ ohunu nkyerɛkyerɛ kasa amen wɔn ti obi sisɛ disɛ wakɔ city ansa na ɔbɛ sɔfo nɔkorɛ nanso minnu yɛn a akɔ sukuu edu akyi ɛbɛka yi a yɛbɛtumi anya professor bi a ɔntumi nkan bible yes na ɔka kyɛn sɛ ɔnti ase because ɛfa maa no na mmom obi a otumi kinkan bible yi ɛkyerɛ ase ɛti aseɛ ɛtumi kyerɛkyerɛ obi no ohunu nkyerɛkyerɛ bible no ohunu mu ɛtumi de kyerɛkyerɛ obi amen ɔnyɛ sadwuam a ɔnyɛ sadwuam nsankana no yɛmfa nsa nyɛ bibi ma no mekae si sɔfo bi a ne mɛ ne te na ne bɛware na abusua sɛ ɔmfa ɔbɛrima no mfa nsa mmiɛnsa na dɛbi no sɛ nsa deɛ ɛna mofa nkɔ baabi mfi ha deɛ nsa nwura ha nti ɔwɔ kɔtɔ nsa de sika baa yɛnsa de papa no agye nti aware anka yɛgye ne bɛyɛ no nso no ɛbɔ odu mmienu na ɔwɔ kyinkyin ɛpɛ deɛ ɔbɛtɔ no ɔnya nsa ma ne fie yɛnkɔ ɔnyɛ pupo na mmom ɔdwo ɔnyɛ teatea ɔteatea nipa ɔhurawura nipa na obi yɛ bɔne kura a ɛyɛ sɛ etu no kura a ansa sɛ obetu no no ɔde ne tena ase ekyerɛkyerɛ no ma ne ho sɛ anammɔn benkum mmiɛnsa a woyɛ yɛ deɛ nea ɛba aboro kan yi yɛn no yɛ adwuma na nyɛ yie ɛnyɛ me na metu deɛ woyɛ yɛ ne de kɔ wei deɛ aberanteɛ sɔɔdenfoɔ na wɔwɔ mu mɛde kɛkɛ kyɛw sɛ asafomɔ no ehu wɔ saa no ɛnyɛ wɔn mu nyinaa na ɔwɔ asakra wie o dodoɔ no ayare sɛ dodoɔ no anyare a nka yɛ gyinifoɔ nko anhyia ɛma mpaebɔ ɛma moba a obi gya ato hɔ no sɛ yɛayera kɔ ebi yare eti egu so ɛbɔ mpa esi nyame sɛ ɔyareɛ mesi woduru mission house biara ne nipa dodoɔ hɔ a ɛnyɛ wadwe sɛ sɔfoɔ no sɛ na ɔteɛ saa na ɔnyina te dabi wagye ayarefoɔ na woduru canteen hospital ha enipa egu hɔ nyɛ onyɛ no ho ɔtɔn wo dabi obi kura nsuo si ne so ka ɔnkasa ayɛ obi so ho nim kakra ayarefoɔ no gu hɔ na wotɔ no wie ɔbɛkɔ kasa amen eti wo a ɔhwɛ wɔn so no sɛ wɔn ni abotrɛ na wo abufu a ɔntumi hwɛ nyame asafo mba so ɛsɛ sɛ wɔyɛ ɔsɔfoɔ no yɛka sɛ wɔadi sika ɛsɛ sɛ obi gyina baabi didi watɛm edwa so ɛsɛ ka ho asɛm yɛka bi kyerɛ asɔfoɔ no mpanimfoɔ di nka nyinaa ɛsɛ yi wɔ adwe fi so naano yɛ ne sɔpani ma kristiya ɛ nkɔmmɔdi mu no kasa ɔsɛ me deɛ nsɛm sɛ deɛ baabɔ ka yɛ tiri me deɛ wokakora anim mu m'ani gye paa woyɛ ɔsɔfoɔ a nea wobɛte no hwɛ sɛ ɛnte saa deɛ a yifi wadwe mu sɛ ɛte saa deɛ a nea yɛka no fa ho adwen na wo ne mpanimfoɔ ntena ase na mfiri wo so yɛnkɔ ɔnyɛ tutupɛ ɛna ɔnyɛ sika panin bi wɔ hɔ nom a ɔbɛfrɛ ne mpanimfoɔ sɛ ɛnyɛ meeting na ɛfɛ no wobɛgya trase kasa woyɛ kasa so ka trase ma ne trase o na nie wo no atena ase na ɔka ntam meeting deɛ nkurɔfoɔ fira me mma bio ma ne ka no asɛm na ɛnyɛ owura asɛm a woka deɛ ɛmfa no kwan yɛhyia mpanin anim sɛ ɛka bio mpanin meda ase na ɔpɛgya asɛm na trase ɛdeɛ no wagyimi anaa na sɔfoɔ tumi ka wagyimi kwasea aboa fafiri ne so kɔ ne buafu obi ayɛ adeɛ ne buafu no na ɔde aba na ne preaching nyinaa aba mu na nipa hɔ nyina si tira se
na kasa ultimu say and then nansa kasa ko so for the preaching obey na akoka Bible say obey so for the enyesa bonsa benya ho kwan Amba. yakwe Onye sika ni bre. Odi onu ani fie so yie. Onye sika ni bre. Mini so for bi ho asafusika no mo so bibia no frɛ on hweso no obi se ho mo de ade odi waje check na hwe onkom ye man bia oni so for bi ho so a menam imako hye bi ho kora ye po asɔre pe correction ne iratam ne iratam ko ahi say ne iratam ko aforobody e beba ye nyina say e ba fore ne wi a enka mpanifo opro no ho de e say hu sika de ba ye no obi esu hu masa oso obi o ye nyame so fo de onye sa ma osi wa dwi no pedua ko sika mu sa ba bo so benya mu kwan e se Timothy kan ho asem te yensia enyimu nsia say boni ti eni sika pa ebi no de akire ayire onyankopon kwan e de ya obebre wo ho na wo onyankopon ni pa de ye dane yenum yekwe Odi onu ani fie so yie. Kasa amen. Amen. Ansa so be sofo no. Ye hwe ne yire en ma se ono won setrem yin na pepepe. Ohwe ono edi ne fie so yie. Ono ne ma ne nipa ono ote kakra edu adue no. Ontimi hwe so de a ebe de ne nipa 100 de bi ma akoda wa no. Ebe de. Yakwe. Na so obi hunu ne fie so dia. Na se obi timi hwe ne yire ne ma so. Na se kokoko ho. Na se yitu dia o mu a. Ebe ye den. Ena obehwe Nyankopon asafo. Ebe de no betima hwe Nyankopon asafo. Ebe den betima hwe Nyankopon asafo. Onya abefo. Owura bia woye osomfo a yekoto no a adisemba ne boba ho. Se akwara ne mere ho ase. Anya sa yebeto yare ma na ono ne maame ntawde ho bia wonka. Papa say ono ne maame kwa yakabo so mienu ni. Sei. O somfo Obaba you wa kitwa we ne maame ya kaboso mienu ana wote ho sai sekani na kwa bonti aseme de oka wo de ontimi tutu nwie onya ya kayo enti na monsam de hintidua kese pa to ware sam papa na ware sam no obi a o hintidua ware sam ye se firi obi a bako obi beka ne de so ya ho enti se obeye sofo a who said, we are now warring no, oh, father said, Oba, and obey a piano, Aquara, the only one shall be what you so, and the Obecan or your obedience, or do so for the at all. I'm welcome. Yagway, Onya befo. Say, Obiba, so unchaya, infamano. Problem I say, I service here. Messer, as a company pa, Minusum obey my meeting pa, in church be a crop about 10 days. Or Daruma. For an essay for one of your mind. Your pa, a software, and a Singapore, and you so if you say only a sorry kaya is here, now sorry kaya edition obisiano, and no only be rich no I ain't church. I'm sorry. It didn't grass a homeda when this way. Maticra, if you have the questions, our immune grano will be mentioned, yes, our immune, warrior, I won't kind. Software say. Senkene so de papa hye ekwaso dem kura enye hwe aya meto de sa na nti sa na obuta enti enya ka sa e de hye de sa ne ye sa no ye nya honhom enidaso ne honhom ye adwuma kasa amen me say obi be ye osofo a de masofo de de pa ye ne ma mienu me kan waso ma chobi ya matrase Amen. Yego Onya abefo. Onya abefo ba so no muncheye. Na wan hore nhwe obonse. Say ye be ma obi osofo kura ka obi onya 8 years to 10 years. No oju so furu wi a oni asofo anante ahwe. Ekwan a ye fa so asere ho ho de ama no. Ansa de asofo de ama no. Ebi say enso mo su konkon a eyo Unimu a eno kura betuma nyo hawo. So mo su konkon a. Enso tumi no. Emu na manfo eburu ndia. Enso tumi no ewo bonsam tumi a ode ma enso no a ode ye abonsam nkrofo motia ene akonfo ene okotfo nyina enso mu no mo dere ene nyame se fanipa ne ko enso mu na oduru enso mu na sa wo mpa ye a honhom a wo nche a wo mpa ye no enso no ebeda ne se Kristo no ta no
eti nipa ne tena nsuo no mu a ne bɔne a ɔbɛka biara no ɔka bɔne wie no sɛ bɔne fa kyɛ no a ɛbɛfi mu ɛwɔ honhom mu mogya mu de na de yɛ fi mu eti wode no nsuo no mu mprɛnsa no sɛdeɛ Yesu Kristo kɔdi 3 days ɛwɔ asase ase no wode no mu mprɛnsa no na ɔba abɔnten so no na honhom no nyinaa afi mu nansa sɔfoɔ wobɛtu honhom anabotuo bi diifoɔ wobɛtu honhom anabotuo bi no gye sɛ woyɛ ho kronkron gye sɛ woyɛ kronkron woanyɛ kronkron a wotumi tu anamɔ gye sɛ woyɛ kronkron papaapa sɛ sɔfoɔ bɛtu anamɔ bi a ɛti ne yɛ ɔyenom ka ho asɛm no ɛbɛtumi abɛkɔ ase gye sɛ na wotwe ansa na ɔkɔyɛ honhom dwumadi bi na kafra ho kɔ ɔyɛ ho na ɔyɛ mpaebɔ wɔ ho because enipa na wokɔ yi wɔn afi bonsam kyɛn wɔ nsuo mu no tumi edi wɔ akyi ne tumi ketewa ɛna honhom no ɛfa ɔso ayi wɔn na oyi wɔn wie a mpa yi a ɔbɛbɔ no nyame de ne honhom abɛtena wɔn mu amen nanso ɛsɛ sɛ wɔn a wɔtete ne ho bɔ ne din pa ɛni mpanimfoɔ a na wɔtete nyinaa ɛsɛ obiara bɔ wɔn din pa na wɔnhwe ahohora ne ɔbɔnsɛm afi anyɛ sɛ ne ɔpanin baako mmienu enya ho asɛm sɛ deɛ wɔyɛ nyɛ a ɛte saa wobɛhwe ɔbɔnsam ahohora ɛne na fidie mu ɛno na ɛpa de sɛ apa ne yareɛ ɛne owuo no sɔrɔ no taeɛ na deɛ ehu ne sɛ saa bere deɛ ɔbɔnsam nya onyame nipa bi a nipa nyinaa ni da ne so na sɛ ɔkɔmite a na ɔfom a ɔbɔnsam gu no ɔfa yareɛ ma no na ɔde honhom ne ma no yes na ɔtwe di n'akyi ba na ɔde honhom ne ma no adwuma wɔyɛ nyinaa ɛba bɔnsam ɔnka hwee wɔn na wogyina abɔnten sɛ adwamamɔ nyɛ mogyahwegu nyɛ wɔnyɛ abufuo nyɛ ɛna wɔbu afu ɛna wɔanya wo ɛna ɔde wɔbɛtoa so ayɛ w'adwuma wona nipa nim ho a wobɛtumi wɔbɛda wurama no yɛkɔ asafo mu asomfoɔ nso yɛfiri asɔfoɔ asafo no mu asɔfoɔ nso ɛsɛ sɛ wɔn anim yɛ duro ɛsɛ sɛ wɔn anim yɛ duro ɔnya ano nta ɔnya sadwene ɔka sɛ wɔyɛ kyɛ asapɛ na ɔka sɛ wɔyɛ kyɛ asɔfoɔ ɛhyia na yɛ bebree ɔnya ano nta ɔnya sadwene ɔnyɛ obi ɔno nsa ɛyi ɛdabi ɔnyɛ adifudi pafo ɔnyɛ adifudi pɛ asɛm a ɔka kyɛ asɔfoɔ no na ɔma asɔfoɔ no a ɛbɛsua asɔfoɔ ne aso ate yɛkɔ 1 Timothy 3:9 ɔsɛ ɔde gyidie hintasɛm no esi ahonim a emu tie mu efi adiifoɔ so ebifa asɔfoɔ so aha na ama gyidi dwom no esi trase gyidi dwom esi trase na ana ha gyidie hintasɛm ɔde si ahonim a emu tie mu nipa mu ɛne ne nyinaa gu social media aba gyidie hintasɛm ɔde si ahonim a emu tie mu egu social media ɛsidi yɛ bi ba kyɛ bɛka kyɛ bi sɛ panin sɛ ne mo asɔre deɛ mo obi yɛ bɔne no bɛtu na dadeɛ nie mu no ɛne sɛ yɛhɔ ne kamera te yɛ sɛ deɛ asɔ no agu o because this pass about adwaman obi a nte mpanimfoɔ ateyɛ no yɛatransfer no firi Kumasi de ne kɔ yɛ so sɛ de bi obi ehu ne de obi abɛsi a sɛ de ɛnyɛ yi na ɛha wobɛtumi transfer no obi ehu esi yɛ anda social media asɔre na bɔ dwaman yi ho ne nsɛm a yɛka fa ho ɛma ɛka ne mɛma ɛka asɔre asɛm a yɛ mpanimfoɔ asɛm na wonim sɛ ɛnyɛ wo na ɛwoka woka no ɛyɛ nnome na wogyeɛ nnome na wogyeɛ yɛnkɔ me nua mepaakyɛ wɔ nkyerɛkyerɛ nwoma no mu no Timothy wo ma ɛdi kan ɛti mmiɛnsa ɛnkyɛmu du ɔsɛ ɔnsɔ yei no mo nhwɛ kane ansa ne sɛ obi bɛyɛ caretaker asapani sɔnfo anaa sɔfoɔ no zonal district regional pastor ɛnhwɛ sɛ saa afɔ no bibie no ɔnkyɛn ansa na ɔde wɔn aba sɛ ɔpani anim na sɛ asɛm bi ni wɔn ho a na sɛ saa nneɛma yɛka bi obiara bibie ne ho a ansa na wɔma wɔso ansa na yɛde adwuma no hyɛ wɔn nsa anyɛ sɛ ne bubu fa so ɛde adwuma bi ma obi sɛ kiri a tumi a ɛfiri wiase ɛyɛ firi mu a ebinom wɔ mu a ohun amane no ɛbɛba tɔ sɛ so yareɛ no owuo no sɔyɛ no ɔtayɛ no hae no aha ne firi asubɔ ɛne atemmuo ɛna mehunu amane mefa so 1 John 5:16 Yohane wo ma ɛdi kan Hebrews chapter 13:4 ɛti no ɛnkyɛmu du nsia according to 1 John 5:16 1 Corinthians 5:6 sɛ obi hunu ne nua sɛ ɔyɛ bɔne a ɛkɔ owuo mu a kan ne yie ma me mepatwɛ 1 John 5 verse number 16 Bible sɛ deɛ sɛ obi hunu ne nua sɛ ɔyɛ bɔne a ɛkɔ owuo mu a mepa kyɛ dabi ɛnkɔ owuo mu a yɛwɔ bɔne ɛne yɛwɔ mfomsoɔ nokwasɛm sɛ obi bɛyɛ gyiri nua abɔ ne so akyɛkyɛ na wie na ɔyɛ bɔne anaa mfomsoɔ a wawu
ɔho fam ɔte ase so awu ɔte ha so awu eti ɔtu yɛ fo sɛ obi yɛ bɔne na ne bɔne no ɛyɛ deɛ nkɔ wu ma yɛn fom so a ɔmɛsrɛ onyankopɔn dabi ɔmɛsrɛ onyankopɔn ayi obi a ɛyɛ ɔsɔfo a ɔbɔ n'asu a ɔno n'asu bɔ no nyame tie mpaebɔ ɛma bɔne a ɔde ho nyinaa ɔde kyɛ ɛma ho mfrɔ bɛtɛ ne mu ɔnkɔ ne nkyɛn ne bɔne ne ɔsan ayɛyɛ no ɔmɛsrɛ na ɔsɔfoɔ no ebu nkotodwe pɛ nyame kyɛw a na nyame de ewu a owu yɛ no wɔnkwa asan ma ɔsɔfoɔ no abrɛ wu a woyɛ bɔne no. Yes. Yɛkɔ. Ɔmɛsrɛ onyankopɔn. Ɔmɛsrɛ no onyankopɔn bɛma na nkwa. Ɔde sa tobo asebɔkɔ de kan bi. Sɛ obi hunu ne nua sɛ ɔyɛ bɔne a ɛnkɔ owuo mu a. Ɛnkɔ owuo mu a. Ɔmɛsrɛ. Na onyankopɔn bɛma na nkwa. Ɛde ama wɔn a wɔyɛ bɔne a ɛnkɔ owuo mu no. Asɔfoɔ no a ɛdi anim akyerɛ bɔne a woyɛ ɛma wo no. Ɔno na woyɛ bɔne a wobɛkɔ ne nkyɛn o. Ɔno nso na owó akɔgyina baabi sɛ yɛsɔfoɔ koraa wɔde yɛ sika yɛsɔfoɔ koraa ne ti kɛseɛ yɛsɔfoɔ kɔ sɛ ɔdi n'atam no na woyɛ bɔne wasa akɔgyina panin baakyɛw ma yɛ bɔne sɛ mɛ baakyɛw ɔno nso ankɔ honhom a ɛnyɛ wɔn nan na ɔdi m'atam no mɛtu kɔ nyɛ saa ɔsɛ sɛ sika no wɔdi a ɛyɛ mpanimfoɔ asɛm ka ne mpanimfoɔ ntɔ ase na ɔmfa mmra ɛno na yɛka ho asɛm sɛ ɔsɔfoɔ ani tumi sɛ ɔdi sika ontimi homa asɔre sika so asɔre ne dia sɛ obi te saa yɛtumi fa ne nyɛ sɔfoɔ ka sɛ amen eti obi yɛ bɔne a wawu honhom no wawu eti bɔne a wayɛ no ɔba ne ɔbɛka ɛyɛ bɔne a ɛnkɔ owuo mu a ɔsɔfoɔ no srɛ a onyame de wu a ɔwu no ɛnkwa no ɛbɛma ɔsɔfoɔ deɛ ama de ɔyɛ bɔne ɛnkɔ owuo mu no yɛnkɔ bɔne bi wɔ hɔ a ɛkɔ owuo mu. Na bɔne bi wɔ hɔ onipa de yɛ a ɛkɔ owuo mu. Na ɛno ho deɛ. Ɛno deɛ. Menka sɛ obisa. Ɔsɔfoɔ mmɛn mi kan ka sɛ obisa. Menka kyerɛ sɔfoɔ sɔ mmɛn mi bisa. Ɛno deɛ ɔyɛ a ɛnyɛ sɔfoɔ asɛm. Ɛnyɛ dwanato asɛm. Ɛnyɛ kyɛwpɔ asɛm. Ɛyɛ wo a wo ne pedua no. Ɛna ɛso kɔ da mpabu mpa nyame kyɛw. Ɛmɛ nyɛ ko ho mɔbɔ. Sɛ wɔde kyɛ ho mu a nyame no a na bɛyi akyerɛ mpanimfoɔ akasa kyerɛ nipa bebree ama yɛkɔm aba so sɛ nipa so ɛsɛ asɛm no ɛsɛ yɛhwɛ saa bɔne bi Hebrewfo ka sɛ Hebrewfo etidu mmiɛnsa njikyɛmu 9 ɔsɛ wɔni awadeɛ ni 1 Corinthians 5:6 1 Corinthians 6:9 ɔsɛ wɔni awadeɛ ni ade nyinaa mu awarefo monyɛ hwɛ yie homeda ne meka sɛm kakra bi aware nti nipa dodoɔ no ara na ɔnka nyame wa ho ɛfiri sɛ aware sɛ mu nsɛm no ɛnyɛ ne dodoɔ no ne pie ɛyɛ ne ekunu mu nsɛm na nyame kora na arekɔdo na sɛ obi bɛyɛ panin a ɔyɛ ɔsɔfoɔ anaa kannifoɔ a na honhom mu ni a adwuma na kita ne nti no ɔbonsɛm ani wɔ ne ho ɛhwɛ na hwɛ n'ase eti ɔyere a wokita wokunu a wɔde nam no ɛyɛ sɛ ɔboa na bia eduru bibi na sɛ ɔbɛma no ne nante kɔ ne man nante ɛboro so na woka no nte ase a yi mpanimfoɔ bi asotire ne yɛmfɛ ne tena ase ɛma bonsɛm nnua ne nnue ana ɔbɛgyina apatwa asu sɛ ɛnyi no ka sɛ amen yɛnkɔ wɔni awadeɛ ni muni awareɛ ni ade nyinaa mu adeɛ nyinaa na wɔn nkɔ awadeɛ mpa ho fi mese saa asɛm wei no emu nkyekyɛmu ɛbɛyɛ sɛ makomako 12 na bere ba mu a yɛbɛka saa bɛyɛ deɛ mpanimfoɔ a yɛbɛrɛ amen na ehu awareɛ mpa ho fi efi sɛ wɔware obi aware sɛ mu nyinaa ne maame ne busuafoɔ nyinaa nim ne nna fufuo nim menim awareɛ bi wɔ hɔ aberante bi aware 18 years ne bɛsi nnɛ chop one of the banner here just said them in new man because man say I said no man 18 years ni kasa amen yankwe efise nwanwefo enyamanfo ọwọ abọjaman ẹni awaresẹfo ẹni ọwọ kurunum abọjaman ẹni ọwọ yirim abọjaman ẹ awaresẹfo no. Onyankopɔn bɛ bu wɔn ata. Yesu aka no Philip chapter 2 verse 5 sɛ Yesu Kristo de tumi ɛne honhom nyinaa nyame de ama no sɛ ɔmo bu wiase nyinaa ntɛn nanso no enyamamofoɔ ɛne awaresɛfoɔ deɛ Onyankopɔn kasa ebebu wɔn ntɛn asɛm wɔ obi kom ɛkɔyɛ safo so obi a ɛnyɛ bi kodua to pani asɛm wo ni pedua ɛyɛ wo kra edwamamo no ba mogya bia bɛfra wo kra no nipa na ne bodwama no honhom ate ne mu yare a woni mu suba a woni mu bone a wɔyɛ nyina abɛfra wo de no yɛka na ni so yɛ de kyɛwa
honhom no sɛ ɛtwerɛ ɛna ɛwɔ no so ɛna bi aba wo kyɛ ɛtwerɛ ba ɛbɛyɛ ne dɛn yɛbɛyɛ ne dɛn eti enyuamamofoɔ ɛne awaresɛfoɔ deɛ onyankopɔn kasa ɛna ebi wɔn tɛn yɛnkɔ korinto nwoma a wɔde kɔma Korintofo eti no nkyɛmu nsia ahoteɛ ho afutuo asɛm bi wɔ hɔ a maame kɔ aka bishop agyentofoɔ no ɛfa me 30 minutes na maame fa 20 minutes ɛnkele sɛm wei mbɛdɛ ma ɔsɛ yɛnkɔ Paul nwoma edi kan ɔtwerɛ kɔma Korintofo eti no nkyɛmu nsia Bible ka sɛ ahoteɛ ho afutuo ka sɛ amen patro obi ha ntwena dwema me ha problem bi wɔ hɔ a yɛn mɛto agya no mu a yɛn brɛ so deɛ yɛyɛ ama honhom kronkron a nyame de edue mu no honhom na kasa aduane yɛ a mo se tete honhom ɛkɔ agyentofoɔ tete honhom kɔ ebi sɛ de sɛ yɛn hunu yie honhom deɛ wo na wopam no yɛn mpanyinfoɔ deɛ ɛnyɛ hwee wo na wopam no wo a wote mu no agyentofoɔ ɛnwom a anka yɛba yɛsi a mmiɛnsa pɛkɔ yɛ bɛto a honhom a ɛsɛ de adwuma nyinaa bɛsane no obiara pɛ sɛ ɔto bi ɛna obiara pɛ sɛ ɔsɔ adwuma so ɔde dwuma ba eti ɛyɛ ɔnyɛ o ɛsɛ ɛto yɛ sa eti honhom nyɛ no asa gidi yɛbɛsa nko o ɛnɛ honhom dwuma yɛto ɛma honhom ba no yɛwie kɔ na yɛadan de ɛyɛ asa kasa amen yɛkɔ according to 1 Corinthians 5:6 ɔsɛ mo ahoho anyɛ fɛ yɛhyia na sɛ sɛ ne yɛnim yɛ ho yi ne yɛni agye sɛ saa de teɛ deɛ a asomdwie nka yɛn amen na mmom sɛ nneɛma bi wɔ sum ase ahinta a ɛnim deɛ a ɛne deɛ yɛyɛ no ɛnyɛ nyame fɛ yɛkɔ na munim sɛ ɛmɔre ka kakra bi na ɛka mɔre no nyinaa munim sɛ ɔwɔ yɛ mfante dɔko no ɔwɔ yɛ nkran dɔko no sɛ ɔwɔ yɛ dɔko no a ɛmɔre a ɛda bɛɛ 1 month na ɛmu keka no ɔwɔ de bɛɛ me nsa ma fra nea ɔwɔ bɛ dɔko no ɔbɛyɛ nyinaa ɛbɛkeka ne nyinaa bɛkeka asɛm wɔ ni ehu ɔwɔ ma sɛm mu sɛ obi wɔ asafo mu na ɔbɔ dwaman na mpanimfoɔ de ɛza soso ɛde yɛde ebu fa so yɛde akyɛ na ɛwɔ mu a saa nipa ne nti honhom afi nyame nkyɛn ne nti mma asafo no bɛyɛ mu adwuma saa bio sisitie biara asafo no ɛde bɛbɛto asɔfo dwaman papaapa saa mmɔre kaketewa no ɛbɛsɛe mmɔre no nyinaa eti ɛbɛto mpanimfoɔ no sɛ woyɛ abanteɛ na wosi so na sɛ wobɔ dwaman a asɔre wɔ mu mpanimfoɔ deɛ wonyɛ bi na kɔpɛ so bɛwu wobɔ dwaman a bɛka kyerɛ so kɔ ware bra woware ba a mpanimfoɔ deɛ because ɛdɛm aba wo ho enti bo nsa bɛtumi afa saa dɛm na woyɛ ho ɛde ɔhaw aba wo so sɛ wobɛyɛ ɔpanin secretary anaa leader bi na sɛ wɔfom no yɛtu a mpaninnie wonni bio mɛtumi abɔ mpanimfoɔ bɛsɛ aduane adi ayɛ hinta so na mɛka adi yɛntumi nka na ha honhom no ɛde wɔyɛ adwuma baabi ɛden a ɛdɔ kwayɛ no ɛma ne nyinaa yɛ fofoɔ akyi no ɔbonsam so ɔhwɛ ɛma ɔfom adwuma mɔkɔm no ɛtu wɔn no ebi 18 years ansa na ɛgye wɔn ebi 26 years ansa na ɛgye wɔn asapani koraa ɛmo bi ebio administration chairman koraa ɛfo bi ɛmo bi yes ahwɛ yi a deɛ wɔyɛ na bonsam ni no ɔbɛto sɔre ɛde hɔ aba akɔrɛ yɛnkɔ enti munyi mɔre ka dada no eti yɛhyia mom yɛnyi mmɔre ka dada na wɔ mu no ɛma mmɔre no nyɛ mmono papaapa na moyɛ mɔre foforɔ sɛ na sɛ yɛntu nipa no firi asafo no mu ne yɛn nyinaa de kɔmapa bɔ mpayɛ na ɔno nso bɔ mpayɛ ɛtɛ n'akyi pa nyame kyɛw a nyame bɛtumi atie ama mogye mu haw na ɔkɔfa baeɛ no nyame yɛyɛ afiri sɛ ɔma no na bɛka yɛ ho ɛsɛ sɛ ne yɛbɛfu mu aso na hyɛ mu amen ayɛ sɛ kuro a ɛhyɛ obi ho a ɔhyɛ trouser daa na ɛbɔn ne yɛte sɛ ne yɛapra a obi agyana na ɛna ɛsɛ daabi na ɔsi ntra ase ne nan nso na ɛbɔn ɔno nso ɛne na ɛmi tie sɔrɔ ɛnyɛ yie yɛnkɔ na moyɛ mɔre foforɔ sɛdeɛ moyɛ piti na moyɛ mmɔre foforɔ sɛ de moyɛ piti no enti moma yɛnhyɛ fa enti mom yɛnhyɛ fa ɛnyɛ mɔre ka dada ɛnyɛ nneɛma dada na ne ɛwɔ mu no a ɔbonsam ne yɛ mu kwan de yɛyɛ mu na ɛsɛ sɛ akɔ bio nanso ɛnyɛ bɔne yɛ mu ɛnyɛ bɔne yɛ ɛne amumuyɛ mɔre mu mɔre ka mu ɛnyɛ amuyɛ mɔre ka mu a ɛyɛ mmɔre a yɛyɛ emu mmɔre keka mu na mmom kronkron yɛ mu kronkron yɛ ɛne nokorɛ apiti mu kronkron yɛ ɛne nokorɛ piti
mekae sɛ biribi atwa mu ɔsɔfoɔ bɛyere adidi ne kunu atɛm kasa no koraa nkɛn na akɛbɛka sɛ kasa bia yɛma ne tena ɛpono akyi sɔfoɔ yere yɛma ne tena ɛpono akyi bosome mmiɛnsa sɛ na ɔsɔpani wɔtumi di n'atɛm paa ebisɛ ɔsɔfoɔ no asɔre ne nyinaa abɔfoɔ a ɛhwɛ asɔre so nyinaa no ebisi so na de yɛ na wo ne yere no sɛ wo ne wo kunu atena yie a abɔfoɔ ba gyɛn a honhom no ɛbɛfa wo so ɛkɔ asafo no kɔyɛ mu adwuma Yes. enipa abere ho asɛm ɔsɔfoɔ no ɛna tumi ne fa ɔsɔfoɔ no so ɛkyi wɔn fi mu nsɛmsɛm na woyɛ ɔsɔfoɔ ba woyɛ ɔsɔfoɔ yere sɔfoɔ no bɛ na wo mu no deɛ ɔpɛ bia ɔka kyɛn no a honhom no bɛfa wo so Ba. ɛɛden sɛ asafo bɛtumi abɔ ɔsɔfoɔ bi edinwe kwasi mɛnsa yɛ wusu nanso wo ne yere deɛ ɔka ne ba deɛ ɔka saa deɛ na woyɛ no ɛma ne nyɛ wo de o Yes. ɛyɛ ɔhaw na ɔde to hɔ so Baba. yɛyi ne sɛ ɔyɛ ɔsɔfoɔ no deɛ ɛyɛ nyinaa sɔfoɔ ne deɛ no ɔbu a asɔre de ma no ɔwɔ sɔfoɔ bi ma no ne yɛ nhyɛ fi wo papa ne nkyɛn Amen. yɛkɔɛ Metwerɛ wɔ me krataa no mu sɛ matwerɛ wɔ krataa anim sɛ mo ne adwamammɔfoɔ ni afra o. obi a wɔbɔ dwaman sɛ mohyia a moma ne mfra mu berɛ mohyia yi monyi fi mu Ɛnyɛ wiase adwamammɔfoɔ. ɛnyɛ wɔn wo a ɛnnim nyame asɛm a ɔhaw bi nti wɔn aba a ɔwɔ adwamu no ɔba ha yi ho asɛm ne meka Ana aniberefoɔ. anaa obi a ɔnte nyame asɛm nte ase a n'ani bere adeɛ Ɛne amimfoɔ. anaa asisifoɔ Ana abosonsomfoɔ ho asɛm koraa. anaa wɔn aba a ɔwɔ fie a wɔbɛsa akɔ bosom so ɛnyɛ wɔn ho asɛm koraa ne meka yi Ɛna mɛkan. kɔ so ɛ Ɛne ɛna nkasa sɛ sɛ obi wɔ asɔre mu ne sɛ ɔwɔ saa te bia mu deɛ a Mofiri wiase firi. mofiri wiase koraa kɔ sinsɛ no wobɛtena asase so yɛnkɔɛ na afei afei matwerɛ mo sɛ matwerɛ krataa no mu sɛ obi a wɔfrɛ no onua obi yɛ onua gyidini na wɔyɛ odwamanfoɔ na ɔkɔbɔ dwaman anaa wɔniberefoɔ anaa n'ani bere adeɛ anaa bosonsomni anaa ɔkɔ bosom so anaa tɔkwapɛfoɔ anaa ɔpɛ ntɔkwa Anaa ne kaani na wakɔka ntɔkwa ne aboro ne ɛde aba anaa ne ɛkɔbɔ sabofoɔ kyɛw anaa so ɔkɔ nom nsa anaa wɔmemfoɔ anaa osisifoɔ a a metwerɛ me krataa no mu sɛ matwerɛ krataa no mu sɛ saa nipa no mo ne ne mmɔ mo ne ne mmɔ saa nnipa no saa nipa no mo ne ne anidi mpo mohyia kwan mu no deɛ na motene deɛ ma no ɛna ɔyɛ pani bɛnti sɔfoɔ bɛnti ɔbɛdwuma ne tu no a akwara no ɔnyi ɔbɛsɛe nti ne ɔmeɛ mɔ mpae ma no ɔwɔ ɛbɔ wɔ so anadwo ɔwɔ bɔ wɔ so awia ɔwɔ ɛde ɔmfi kurom kɔ baabi kɔbɔ wɔ su because ɔyɛ asafba yɛbɛbisa saa de na mmɔnkɔ nsuom yɛnya no yɛ nti mose nwoma tɔ so mmiɛnsa ka asɛ bi fɛtwɛ no ma me ɛti yɛ aduonu baako yi mu nkron asɛm a ne da hɔ ɛma yɛyɛ asɔfoɔ woyɛ tɔ hɔ deɛ no so na ma ne nsi kɔ so korɔntɔfo ma adi kan sɛ hɔ no si ɛhɔ no si ma ne ka wei no waka 6:9 Leviticus 21:9 the book according to Leviticus 21:9 aha na watwerɛ sɛ na sɛ ɔsɔfoɔ babaa sɛ ɔsɔfoɔ ne ba ɔbaa ɛfiri sɛ bɔ adwaman a ɛfiri ne papa nkyɛn na ɔkɔbɔ dwaman a wahura n'agya ho ne papa dwuma na ɛsɛ gye to wahura ho wɔmfa gya nhye no yɛn mu gye wuo ne fa kwara dum nhyɛm ne nua ɛmɛɛma ɛyɛ asɔfoɔ a ɔwɔ papa nti ɔwɔ bɛyɛ asɔfoɔ saa nkurɔfoɔ na wɔyɛ asɔfoɔ a wɔn nua ba tu saa anamɔ no baabu kan sɛ ɛsɛ wɔn tete wɔn ntaadeɛ mu ɛyɛ nneɛma bi ɛsɛ emusu adeɛ ne nua ba deɛ bɛwura asafo no mu no abɛka busua no ho na asɔfoɔ bɛ bɔ dwaman ɔyɛ asɔfoɔ bɛ nti no ne yɛ bɔ mpa yɛ ama no kɔ de ewu ɔkɔ ɛmɔ ne so ne ɛdi n'ahyɛ mu akwadaa wei bɛyɛ dɛn kasa amen amen kasa amen amen pàtó tó korinto sọ mi according to aha na ɔbɛ kyerɛ deɛ eti a ɔka adwaman no obi bisa sɛ na pɛni wani abiri iti adwaman kwan bɔnɛ ne bɛ yie so ayɛ bɛyifoɔ bi yɛ ko nyame nkyɛn yi o bɛyifoɔ baako pete ko nyame nkyɛn nkutere nyame ko bɛyifoɔ bi yɛ ko nyame nkyɛn na bɔnɛ yɛ nipa yi a asase so yi no ɔhunam ne bɔnsɛm ti ne so nya emiemie no a ɔnsa nyankwa no ayɛ hu ɛna mɛ no ka wɔn se ɔbɛ kyerɛ potayi ti a yɛka adwaman kwan sɛm yɛkɔ. 1 Corinthians 6:9 ɔsɛ tene ne ho hia yie eti ɛsɛ sɛ onipa biara ahwɛ sɛ ɛbɛrɛ ɔbɛ nyame nkyɛn a nyame yi ne fi wiase dontodie mu de honhom ama no yi ɔbɛbɔ tene ne abrabɔ na tene ne ho hia yie ampa yɛkɔ mepakyɛw verse 9 ɔsɛ anaasɛ monim sɛ wɔn a wɔntene no wonyɛ nyankopɔn ahenni no na yɛnim anaa obi a wobɛyɛ adeɛ ntene biara wona wo sakra nnipa wɔasɔre bɔ nyina koro a daa nkwa wonka ho moma wɔnaada mu o moma ɔnaada wo adwamanfoɔ
enipa ebo dwaman abosonsomfo onwo efi asodum kwa bosonso awaresefo onwo eja okunum ebu okunumachi ebu oyirimachi bo dwaman ahohwifo onwo enam hotel ene shentare basabasa eyi on hu gwabonten ene merima woni merima da ene mema woni mema da ene awifo ene akrofo ene prefo ene onwo ene brade asabofo onwo enum nsa ene ntokopefo onwo pentokwa ene emimfo ene esisifo onye nyankopon ahenie no safo edie se nyame kura keso koside wiase de menyina safo edie nyame ahenie ne de da amuka ho kasa amen amen ye hwede ntia onye nyame ahenie na we eji no osan eyi asamba ko bia ka de to aso me according to 1 Corinthians 6 verse 10 ose saa na nkamumu bitie ye wo wiase de de obra ne wo mani enim ane ye ya no na afei wodware mo ho ya ba yesu ntia ba yesu ba ye dware ye ena wate mo ho a wate ye hwan ye kronkron ma ye hon kronkron kyade a ye de sekra bi no banyame nkyɛn enu nti wobu mo pem wobu ye pem ewa awurade yesu kristo ni tumi na ho de mu ene nyankopɔn honhom ene onyankopɔn kronkron no emu ama honhom no bi aba wo nkyɛn a wo gyina ba bi bo nyame dia nyame ye dwuma amen eba be ye dwuma ye kwe me woni ma nyina ho kwan ye woni ma nyina ho kwan yo na so nyini nyina na ye jirifo ma onya hwe awo mo dress munya hwe na me pese me ka ho sem bibiri munya hwe na woni pa bia onya me tempo di nkan no oba asase so woni padua yi de woni ni padua yi e bia na first ene me tebe bisa ansa na bode fura we obisa yako me woni ma nyina ho me woni ma nyina ho kwan na so nyini nyina na ye ene ma ni pa ye ene awrewo sam se ye asofo yi a nyame de ni mudeni nyansa ma ye nya tete fi mpedifo nchen tv so ye ejina ene tie tv so asem ene de abe cheche aba ene de bu deliverance me wura hokro oh ubusa me bie pia kan bi ne ho emem na eduru bibiri me kono ne ni pe ko message no mu go nko fe dia de hwan so omra mpabo obekọ no omo yasofo okọ se yasofo ye wie training mfemienu ni na ye pe ho mo de ba adwuma na ehu se ha na oba ebo mpa me se ho ne nte abem ha nti ada we koto akwa wa bra bo no e de be kire na mpese se bisa se mo amoso yasofo no mo oyire ma o se an hwan na osi so no oye oba ho ade ansa no ne da ho mo adwuma da agon na ho pe ho mo a o de be nyame dwuma yes adwuma mo de wanim preach eti wo mo amuhuru tibi so no dodo no epe honhom de be adwuma na ye de kronkron ho ho nsan kabi eti de o nchen a wo be mpenifo na ye bom paye no agifi mpenifo nchen no wo ntie futuo ene nkyekere enye na wo be chichi efudia wo be nya honhom bia enye nyame de ye kwe me woni o me nyina ho kwan ye woni be nyina ho kwan nanso me ma bibia nhya me so me bibia nhya me so aduane ye yefunu de aduane ye yefunu de yefunu so aduane de yefunu ye aduane de obi ani ho a wo no aduane awie na dura nwumre na ofufuo ne nkwan na ji otwefuo ro dato babam aba otwe ro dato na ase ana no kwada ho akwada wonya boso mienu kwada de sahe nanum ho enonum se ho aduane ye yefunu de yefunu ye nya aduane de ebere bi beso nyame yi wo kra fi asase so a bi mi bi fi ho ni pedua nya adwama modea kasa amen amen wabobo ne nyina so ho se enye nyame ahinu ye na obekire adwamamo na kasa de ntia bible kasa adwama obi atwere ho firi ho na yesu kama me yem hye me o Matthew 19 verse 8-9 se enye adwamamo nti na asem bia wo wiase nti obi so ogya na yere ne adwamamo nti a ogya na yere a na oware bi o asawa Jesus oyere ye ba ifo ntimi nya no abodo ma ntimi nya no awiase yere ba no so ntimi entra so ntimi nya no wanya az de bubu a ntumi nya yo bodwaman adwama no etese pa ene se ne makese kese amekan yesu kase so bi bodwaman a ntumi nya yakwe ni pedua nya adwama modea ni pedua we nya adwama modea o na ye awurade dia e ye awurade dia eti ebu wo so wie cheche wie a ditum se ni pedua yi unya adwama modea wo ye awurade dia na awurade ye ni pedua dia ene awurade so be ni pedua dia na wonyankopon nya ne awurade eti yesu kristo so nyankopon nya ne no e ma ne ko ne nche dia onam ni tumi so ye yesu ba ye konkron atu ho fi se adwama ho no onam yesu tumi so ebe nya ne yen so bi
Na munim say. Na munim say. Muni pedua no. Muni pedua no. E Kristo akwa bi. Kasa amen. Amen. Kasa amen. Amen. Unim say tuntuni uni pedua no e Onyankopɔn ano. Adiyifoɔ uni pedua no e Nyame aso. Senkani unim say uni pedua no Onyankopɔn ani. E na odi akɔbɔ dwaman. Paul say empare ne pa say akwaya won hui ni pedue e Kristo akwaya bi na e Yesu ensa anane nan no be ko badwaman ama Yesu Kristo ko ba fi no empare no na de Memfa Kristo akwaya no memfa Yesu Kristo ni pedue akwaya ba bi no memfa nkoye adwamama me ko adwaman na 1 Corinthians 6:16 empangu Paul say empangu 1 Corinthians 6:16 bi ana say muni mi say do de no ho bodwamanfo ho no obia yabo na so ate ne ho ama na ye kronkron no o sa ko badwaman ya one na ye nipadua bia ko wasa fi Kristo nkyɛn ene honhom afa na dwaman no ayi nipadua ba ko nti awura bayi tibiem honhom a wodi nipadua ne nkyɛn no ebere on ne hye a mogya ba ne nkyɛn no honhom bia wodi nipadua no aba nipadua no nti yɛmfa ya no ene ka ye de mpaebɔ ne Nyame ayi ɔhaw bia ba mogya no mafi mu ne ya no ne hia ene akasa so esi de ɔdwo obere ne ho ase ye yi di fi ho na be ye ebu ho atan ne sɛ ne omiɛmfa no ye fa no na sɛ yare bia ba mu ye fa na ba yo no a okosku no obodwaman no a ya bompa ya bodo su no sɛ nyinsan ba na sɛ ɔkɔ no sɛ ɔde nyinsan ba ɛno so mbɛ de dan ye every say That's it. Let me show you. Me pacho obere kuti ye memfasi ko ana say munim say do de no ho bodwamanfo ho obia yate ne ho ma Kristo ni no so o say ko bo adwaman ya one na ye nipadua bia honhom adwaman no on na ba ko efri say o tumi nsama Kristo champion efi say o kan say Bible ka say wo mienu be ye honam bia ko oba ne ko ware a o mienu be honam ba ko etobi fi Kristo che no bodwaman a on adwaman na ho honhom ba ko amba na de ode ne ho bo awurade ho na de ote ne ho obo su no o ma adwaman ode ho bo awurade ho no one na ye honhom one Yesu Kristo aye ba ko fi sa de ko si wiase wieye amba ko si wiase wieye 1 Corinthians 6:18 Bible can say munwani adwamammo eti adwaman no munwane ano ka say nwane bayi ade ka say Bible kan wa say bayi ko so bayi nyuma aye ayefo ani hunu ne ma say no bayi kwa de Ezekiel ma no bayi na so Bible say munwane adwamammo bone bia a onipa ye ni bone o wiase nipa bia ye no enti mo jam na de obo adwaman ne de obayifo na ma o wi nyina no enti ne mo jam na de obo adwaman krono na obo nyina no enti ne mo jam na de obo adwaman ne de ni oku nipa de obo krono no enti ne mo jam na de obo adwaman ne de na ni obo adwaman ne de mo ja no e be fra ne mo ja no enti mi firi akam ampa oye ono ani padua bone nti wa ye ono ani padua bone de Nyame sese nyina no asai ana say munim say muni padua ye honhom konkuna ewo mumu a munya fro Nyankopɔn ho na so dan tamko munne mo ho ye Hosea 5:4-5 Psalm 73:27 no more trance eno no more trance tamko more trance ai ebekosi yako Hosea chapter 4:5 verse number 5 Hosea 4:5 enti mu besunti ewia o say enti mu besunti ewia 5 from here 5 verse 4 wọ́n ní ọ̀rẹ́ ẹ̀ ma wọ́n nsá ní ọ̀ma wọ̀ Nyankopɔn nkyɛn. Enipa ɛbɔdwaman no ɔmo ne yɛ no sɛ ɛno ɔkɔ ɛde nam a ɛntumi ma ɔnsa mma Nyame ɔnko ne nante ɛmma Nyame nkyɛn bio. na adwamammɔ honhom ɛwɔ wɔn mu. Efi sɛ ɛbɛrɛ ɔbɔ adwaman no honhom bi a ɛyɛ dwama tumi na aka ne mu. na wɔn nim Awurade. Eti no yɛne nam abati Nyame deɛ Nyame nim abaa kan Psalm 73 ne mko verse 27. Psalm 73 okay we am transit. verse 27. Bible can say Psalm 73:27. o say
na hwɛ wɔn a wofiri wo nkyɛn ɛkɔ akyiri ne wɔn a ofiri yɛ nkyɛn a ɔfomfa adwamomo a ɔkɔɛ ne deɛ ɔbɛyera ɔkɔ kyirikyirikyiri na wɔbɛsɛ wɔn a wofiri wo nkyɛn kɔbɔ adwaman nyinaa nipa fie mu a wɔnim a ɔbɔ adwaman a ɛpam kɔ ɔbɛsɛ wɔn nyinaa. Psalm 73:28. Na me deɛ wo onyankopɔn nkyɛn wo onyankopɔn nkyɛn na mepɛ sɛ metena daa kasa amen meda mo sɛ mensa bɔbrɛ mede bɛsi ha yia masɛm ne sɛ adwuma a nyame de ama yɛ honhom adwuma no ɔbonsam nti sɔre wo ho na sɔre wo ho no hwɛ adwuma a nyame de ama wo no ɛnyɛ wo de a ɛnkɔpere na wokɔpere ne sɛ honhom no fa ma wo a wobɛgye awie no ɛnya asomdwie Kristo amen ti ase da amen Koso abo nsɛm kɛseɛ paa Kristo tamu adwane no ma obia ne yɛ bɛbɛne amo sɛra ɛbɛyɛ yɛnim ɛdɛm ase